Week bi ɛdɛ. Ah, wei deɛ ne deɛ ama nkeawu. Wei deɛ ɛhyia yi o. Da bi ɔmɛtena ha se ya. Da bi ɔmɛtena ha. Na sɛ anya yi deɛ a, na meyɛ adoma Friday mpaebɔ no bɛsesa. Dabi sɛ. O dabi na. Dabi o dabi. Ade wo ni gidi ana. Dabi o dabi yɛ ma yɛ ma no mpanyɛ fɛ si o dabi bibi asɛ ma te wɔ n'akyi. O yɛ yɛ sɛ ɔsi ɛyi yɛ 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 akyire din. Na ɔnan pɛpɛpɛpɛ. O yɛ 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 yɛ. Ɔsɛ mi wie presentation mi da si fam. But na mi si fam. Dabi dabi gyi sɛ ɔtwɛn. Okɔ ase mi si ɔtwɛn. Ɛnna sɛ ɔtena ha kɔpem sɛ ɛbɛpɔ. Ɛɛ na ɔnan. Ɛna ɔnan na wasɔre so. Yɛne no a Nyankopɔn nhyira no. Nyankopɔn But nhyira no mesrɛ wo paa. mene wada wo ma ɛyɛ a pɛ story from abusua do afoma me why. Saa. Na ɔmo dabere mu koraa. Ɛhɔ na ɔsupport. Hey. Abusua do. Abɔnto abɔnto a. Abɔnto abɔnto a. Wow. Ba wɔn adi mo brɛ twam. Ɔsi deɛ nti a ɔbɛ sɛ ɔyɛ saa nso ɔno wɔn sa anwea gu nkɔfoɔ gɛɛre mu. Yes. Ah, Yɛde okay. yɛ sua yɛde yɛbo yɛ kora yɛn fa ho. Mfa ho. Ɛsɛ golden cake no. Oh, okay. Mo hyɛ kora ne yɛ hyɛ mo kora yɛn nkɔ Okay. baabiara. Nti mo deɛ mo nfa biribiara ho. Yɛ bu omu saa. Hey, abusua dwarfs. Ɔmpa asɛm biara. Ba na mo ma game no yɛ dɛ. Omo Olympics. Kim Faisal Alhaji Grosa. Yeah. Tɛtɛtɛfoɔ ni. Oh yeah, na mo ma Sweden game no yɛ All dɛ Blacks. paa. Kusita Man Stars. Yes. Okwawu United mo. Ɔkɔ United mu na Ɔsɛ ɔsɛ Sweden All Blacks mu nyinaa keka ho. Oh yeah. Sekeni Azakes. Azakes, 11 Wise. Power FC nyinaa Yeah. ba ba. Oh yeah Red yeah mu yeah. nyinaa. Then time na leg no mo dɛ. Paa. Wokae Na team kasa prɛkofoɔ sponsor wɔ mu no. Eh, yeah. Ne mu Na paa. ɛmu ɔdɛ paa. Kena Farmer. Kena Farmer, Yeah, yes. yeah. Wokae Waterloos. Oh yeah, me kae wɔ mu. Waterloos. Ɔmo lose the whole season. Yes. Ɔmo awe ne back Ɔmo adwuma match no. baako a. Sɛ- Na Waterloos deɛ. Sɛ Okay. coach baako ɔsi stay cool ɔsɛ na team bi bɛyɛ fɛ stay cool. Stay cool, yeah. Ɔmo wɛ ya na ɔsi dɛbi. Edi ne mu Mo stay cool. Ɛna ɔkɔfa Zetuna ɛna ɔkɔ sa kɔwe. Zetuna, yeah. Amidas mo nyinaa ba twam. Amidas, Mighty Jet mo. Oh yes. Oh yes. Nkransa de hɔ de teams wɔ hɔ. Teams wɔ hɔ paa. Ba bɛ bie no bɛ brɛ. Yeah. Ɛɛ ɔna ɔna di ntɛmɔfɔ ni adeɛ nso wɔn bɛ dura ni abo. Yeah. Okay. Nti ɔpanyin ta yɛ akyi deɛ yɛbɛkɔ ama no ne aba na yɛakɔgye latest a awie mi nua waboaboa na ɔde brɛ yɛ nti yɛnkɔ no yɛnkɔ tia ma no ne nsɛm no mmra. Okay, but nkra baako ma wo sɛ Premier League no fixtures naba. Oh yeah, sɛ Manchester United ne Arsenal na bɛbɔ yɛn first game. First game of the season. Na ɛy baa emu ɔden yɛne City bɛbɔ Emu nyɛ den. Momfa no yɛne saa. Chelsea Emu yɛ- emu bɛbɔ nyɛ top den. five ɛyɛ no yɛ first game no deɛ tɔɔ so maako maako bɛyɛ num no. Yeah. Dabi emu nyɛ den. Mo first five Ba sɛ games. yɛhyehyɛ team no deɛ ehu biara ni Emu nyɛ den. Mo bɛ hyɛ omu nyinaa. sɛ Manchester hyehyɛ team a ehu biara ni akyire. Ɛdi ɛda ni Ah, ɛda. ɛda ni Amofo ɛda. bi na ɛbɔ yɛn ho ban. Fulham. Wíyá mo hyehyɛ mu ana. O dabi ehu biara ni mu. Afei ni ahyɛ aseɛ. Oh yeah. Amorim nyɛ sɛ afei ni asan no. Oh, San no yeah. nyɛ nnɛ. Hey. Owó mu dadaada. 15 na ɔde mo kura mi bɔ a. Mo wɔ gyidi o. O dabi ɛni sɛ Chelsea deɛ ni. Dabi ɛni abɛnbu yɛ. Okay. Sɛ sɛ Liam Delap. Yes. Ni number no bɔɔl. Ball. Oh, okay. Ehu ehu ehu. Mo de yɛ hwan ya. Okay. Ɔmo Oh yɛdeɛ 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 ni player Ɔmo bia. akɔtam number 10 na baako ha no. aku a wɔn. Ɛɛ wɔwu. Onumbo bo. Apu. Ɔyɛ skillful brutal. Zexi wɔ hɔ. Brazil Brazil bɔ ne Hoyland ebo ne mu wɔ hɔ. brutal. Hyɛ. O timi number 10 de ama Rooney Jesse ne kɔn bɛ bu. Wɔwu. Wɔn bɛ kun no. Marcus Rashford abɛhyɛ. Ɛnna ɔhyɛ brabo bɛ na ɔde bɔ yɛ. Ɔdame. Bra papa. Hey. Ɔmɔ bra o. Rashford na brabo nyane Aston Villa ɔsan ba mo sɛ mo mpɛ no. Okay, yɛbɛkɔ ama no ne Ɔtɔ aba. mo so tetete. Yɛnkɔ ama no ne bra. 3-4 abɔ. Fa yɛkɔ bla. Yɛbɔ ne tɛw. Yɛnyɛ no kakra bi na yɛnkɔ bla. Alright, eti abusuafo yɛnya transi deɛ na ɛkyɛ sɛ PM Power Sports na ɛne ɛte pan pia nso atumi ɛkama ɔpanin a yɛfɛ ɔben Robert Loska nya transi wɔn ɛna ɛdi dwumadi ho kyɛme Samson paapa mu na sɛ Misa ɛyɛ Boakye Frederick ɔnya transi na sɛ Bu Gati ɛnyɛ nsɛnkɛtwa mepaakyɛw pii ɛyɛ prof ne meka nkurɔfoɔ nkɔ so na makɔfa latest and update no ɛnso tapa bibia nso atumi akama ɛnyɛ nsɛnkɛtwa ɛyɛ tp ɛnso ɛwɔ MCR na sɛ wɔtie kɔ Facebook no so Manlipot FM on Facebook a Manlipot FM on YouTube no Manlipot FM on TikTok no bɛrima mepaakyɛw pii wo so pɛtumi adɔne na wo so watumi apɔ dwuma no akyi dɔm na mepɛ nso atumi akama ɛnya nsɛkɛta wohwɛ na wo like na wo hyɛ na woto comment pa na nneɛma nso atumi akama ɛtiatie pii yɛnkɔɛ ɛti na executive producer ɛyɛ Ɛyɛ ɔpanin a yɛfɛ no ɛyɛ Kayanso, ɔpanin kɛseɛ paa, ɛnɛ ɔbɔ yɛ kyɛntɔm anyansa nketewa. Eti ɛdeɛ Premier League no, Nyame yɛ ntɛm a, 2025 a ɛyɛ 2026 no, ɛne match day one ɛne ɛbɛhyɛ aseɛ on the 15th of August a ɛyɛ Friday. Eti team a wɔbɛhyɛ league no ase no anaasɛ wɔbɛteɛ no ɛyɛ team a yɛfɛ ɛyɛ Liverpool team no, wɔn ne ɛyɛ Bournemouth ɛna ɛbɛhyɛ aseɛ on Friday 8 p.m. Ɛna that particular game no ɛnso ɛpɛ ɛba so. Eti ɛyɛ Liverpool team no, wɔn ne ɛyɛ Bournemouth a ɛna wɔn nso Nyame yɛ dom a ɛyɛ 2025 a ɛyɛ 2026 no, wɔn nso pɛ tumi ahyɛ season ase na nneɛma nso tumi kama. Adeɛ kyi on Saturday a yɛtoa so on the 16th of August a yɛbɛnya team a yɛfɛ Aston Villa, wɔn mo kyɛ team a yɛfɛ Newcastle United, wɔn nso te pɛpɔ ni. Yɛbɛnya Brighton Hove Albion, wɔn hyɛ team a yɛfɛ ɛyɛ Fulham. On Saturday kɔnɔ yɛbɛnya Nottingham Forest a wɔn ne Brentford a wɔn nso te pɛ yɛn ntam so. Yɛbɛnya Sunderland a na Sunderland team yi, wɔn bɔ Premier League na ɔmo awi, wɔn bɔ mu a na ɔmo awi. Ɛnɛ yi ɔmo asan nso qualify, wɔn asan nso aba. Etu ɔmo first game of the season, wɔn ahyia team a yɛfɛ West Ham United, wɔn nso bɛtena fie na ɔmo ne West Ham ɛnta pɔni. Yɛbɛnya Tottenham a eti Tottenham panin a yɛtɔ yɛfɛ no ɛyɛ Tom Frank, the first game of the season ɛwɔ Premier League no, wɔn ahyia team a yɛfɛ ɛyɛ Burnley, wɔn nso te pɛ pɔni. Yɛbɛnya Wolves a wɔn nso bɛtena fie na ɔmo ne Man City. Eti Pep Guardiola the first game of the season no ɛyɛ against team a yɛfɛ Wolverhampton Wanderers a Nyame yɛ ntom a on the 16th of August a saa game nso pɛ tèmi yɛn totɔ na nneɛma nso tèmi yɛ kama. Adeɛ kyi on Sunday yɛbɛnya Chelsea, wɔn ne team a yɛfɛ Crystal Palace, wɔn te pɛ pɔni. Eti Chelsea wɔn first game of the season, wɔn bɛtena fie ɛwɔ Stamford Bridge a na wɔn ne Crystal Palace ɛta pɔn ni kama. That particular day na on the 4 p.m. a ɛwɔ Old Trafford no, yɛbɛnya Manchester United, wɔn ne team a yɛfɛ Arsenal ɛnso tɛ pɛ pɔni na nneɛma nso tɛmi ɛkama. Na Monday, eti yɛbɛnya Monday game a ɛne ɛyɛ Leeds United, wɔn nso na nse a ɛna wɔn qualify, wɔn ne Everton ɛnso ɛtɛ pɛ pɔni. Eti 2025 a ɛyɛ 2026 no, ɛyɛ Premier League match day one. Eti wei ɛyɛ fixtures no ɛna mɛ dɛm ɔntɛ mo nhyɛn so ɛnfɔma yɛ na mpempɛn nso ɛtumi ɛkama. Eti Chelsea mo first game ɛyɛ against Crystal Palace, Manchester first game ɛyɛ against Arsenal, ɛyɛ City first game ɛyɛ against Wolves, ɛna Liverpool mo first game ɛyɛ against ɛyɛ Bournemouth a wei mɛte wɔn nsɛm ɛnso ne yɛn totɔ ɛwɔ dwumadi so a ɛnya nsa nketakra. Ɛno ɛna bia Facebook no so no, Malipot FM on Facebook KTP miipaato pi. Yɛn kɔ anim ɛ na fa deɛ ka toto so na mepɛ nso tumi akama na meyɛnkɔ FIFA Club World Cup ne na yɛnyɛ adwuma nso mfoma. Na FIFA Club World Cup no ɛyɛ Group A ɛkɔsi ɛyɛ Group H a na ɛne games ne deɛ obi a nso tumi abɔ apart from ɛyɛ Group H a ɛne games nso pɛ tumi atotwa. Na ɛne sɛ wokɔ ɛyɛ Group A a, sei na ɔmo table no so kyɛn. Ɛyɛ team a yɛfɛ Al Ahly, wɔn sɛsia no wɔn just a points a yɛbɛnya team a yɛfɛ Palmeiras no, wɔn just a point a yɛbɛyɛ FC Porto, wɔn just a point a ɛna ɛtɔ fɛ Inter Miami ɛnso just a point. Ɛtɔ wɔn games a obiara bɔ no, obiara bɔ draw, eti obiara just one one point a ɛno ɛyɛ World Cup a ɛyɛ FIFA Club World Cup no ɛyɛ Group A. Sɛdeɛ ɛsɛ yɛnkɔ Group B. Group B fɔ no na team a yɛfɛ PSG Paris, ɛyɛ Saint Germain, wɔn wɔ 3 points a ɛyɛ Botafogo ɛwɔ 3 points. Team a yɛfɛ ɛyɛ Sundowns no, wɔn ni point baako kora, ɛna Atletico Madrid ɛnso ne point baako kora. Eti wei sɛ wokɔ Group B a, saa ɛnso na kyerɛ. Yɛnkɔ ɛyɛ Group C. Ɛyɛ Bayern nano wɔn kye nkurɔfoɔ bi, ɛyɛ team a yɛfɛ ɔk Auckland City ɛpɔm ɛka 2, ɔmo ntumi anse Water Park a eti Bayern Munich fo no tankan, wɔn wɔ 3 points a Benfica ɛwɔ 1 point hɔ. Yɛbɛnya Boca Juniors a wɔn nso ɛwɔ 1 point, na team a yɛfɛ Auckland City, wɔn nso ɛne point baako koraa wɔn ɛyɛ. Ɛno no ɛyɛ Group C. Yɛnkɔ Group D. Yɛbɛnya team a yɛfɛ ɛyɛ Flamengo. Wei no kyɛ sɛ ɔmo no wɔn wɔ 3 points hɔ. Ɛyɛ Chelsea ɛwɔ 3 points a yɛbɛnya team a yɛfɛ Los Angeles FC, wɔn no wɔn de point baako a ɛna ES Tunisia, wɔn fɛ Tunisia, wɔn nso ɛne point baako a ɛno ɛyɛ Group D. Yɛnkɔ ɛyɛ Group H na yɛnyɛ adwuma no mfom. Yɛbɛnya River Plate a wɔn ɛwɔ 3 point wɔ hɔ. Yɛbɛnya Montero team a yɛfɛ no ɛyɛ Monterrey, wɔn ɛwɔ just a point a Inter Milan ɛwɔ just a point hɔ, ɛna team a yɛfɛ ɛyɛ Urawa Red Diamond a wɔn ɛne point baako koraa sansa nanu game a wɔn ba against River Plate no, wɔn kɔ no so yɛ. Eti yɛnkɔ ɛyɛ Group F a yɛbɛnya team a yɛfɛ Mamelodi Sundowns a wɔn fi South Africa, wɔn wɔ 3 points hɔ. Yɛbɛnya Borussia Dortmund ɛwɔ 1 point a yɛbɛnya Fluminense, wɔn ɛwɔ 1 point a ɛna team a yɛfɛ Ulsan, wɔn ɛne point baako koraa. Na yɛnkɔ ɛyɛ Group G na memfa wɔn asɛm ɛmfam ɛ. Yɛbɛyɛ team a yɛfɛ Al Ain, wɔn ne point ɔnsa mo no, wɔn mpɔ game ɛwɔ hɔ. Eti ɛne game no, Nyame yɛ ntoma a wɔn nso pɛtumi ayɛ fɔ na pepe nso tumi ɛkama. Etu Group G ɛne Group F no bi a ɛmmɔ game no, ɛne yɛtwa sɛ Real Madrid ɛnso team a yɛfɛ Al Hilal ɛnso te pepɔni na nneɛma nso atɛwie pɛ. Yɛbɛnye team a yɛfɛ Pachuca, wɔn ne team a yɛfɛ RB Salzburg no ɛnso te pepɔni. Wei ɛyɛ games a ɛne FIFA Club World Cup no ɛne ebetumi yɛn totɔ, ɛna mete wɔ asɛm ɛnso tɛm a ɛwɔ ntoma no so pɛm a yɛnkɔ anim saa. Ɛne adagye ɛne pɔ so eti yɛn toto so ne yɛ bɔ mpepa pepa na yɛ kɔ anim saa. Na ɛne trophies a ɛbie Facebook no so no, ɔn sɛ saa trophies yi nyinaa yɛn bɔ wie. Ɛne Premier League yɛn bɔ wie, La Liga yɛn bɔ wie, Champions League no yɛn bɔ wie, German Bundesliga ɛno nso yɛn bɔ wie, Italian Serie A, saa nso League One, ɛyɛ Europa League no, ɛna Conference ne nyinaa yɛyie furɔ. Na ɛne deɛ ka ɛyɛ FIFA ɛyɛ Club World Cup prɔmɛka a wei ma project ɛna to Facebook no so pɛn. Eti aka baako pɛ aka, FIFA ɛyɛ Club World Cup no. Na ɛne this season wɔn pɛtɛmɛ agye ɛyɛ FIFA Club World Cup no, ɛyɛ 125 million ɛyɛ total US dollars a ɛna wɔn nsa mpɛtɛmi aka, 125 million total US dollars. Eti FIFA ɛyɛ Club World Cup no ɛtɔ so ɛmaako maako ɛnan in terms of ɛyɛ places a ɛtɔ so. Premier League no deɛ ɔgye yɛ wɔnya 221 million total ɛyɛ US dollars ɛwɔ. La Liga ɛnyɛ 158 million total ɛyɛ US dollars no. Ɛno yɛ team a yɛfɛ no ɛyɛ Barca ɛna wɔn nsa ka saa sika no. Ɛyɛ UEFA ɛyɛ Champions League no, wɔn nya team a yɛfɛ PSG ɛnyɛ 127 million ɛyɛ total US dollars ɛwɔ hɔ. Eti FIFA ɛyɛ Club World Cup no ɛtɔ so ɛnan. Eti ɛna wɔn pɛkye wɔn bɛnya 125 total, 125 million ɛyɛ total US dollars a ne nneɛma nso atumi akama. Wei ɛyɛ FIFA ɛyɛ Club World Cup no ɛyɛ plus money a ɛda so na mete wɔn asɛm no ɛnso de yɛtotɔ ɛwɔ twɛmɔden so a ɛnyɛ asa nkɛtaka bɛrima. Yɛnkɔ anim pepa ɛyɛ pepa ataakye ne po so na Losky ɛnɛ team a ɛfɛ Mamelodi Sundowns ɔmo akɔyɛ record ɛwɔ hɔ. Na FIFA Club World Cup no ɛmu ayɛ den ɛde ma African ɛyɛ yɛn teams no. Na ɛnɛ yi sɛ wokɔ a, ɛna ɔmo si first African team a wɔhyɛ goal ɛwɔ FIFA Club World Cup ɛyɛ team a yɛfɛ Mamelodi Sundowns ɔmo ɔmo ayɛ fi South adeɛ. Africa. Ɔmo ayɛ adeɛ paa. Na first African team a wɔwin game ɛwɔ FIFA Club World Cup ɛyɛ team a yɛfɛ Mamelodi Sundowns. Na first African team a kyerɛ sɛ wɔkye MVP ɛnso yɛ team a yɛfɛ Mamelodi Sundowns. Eti ɛne ɔmo performance no Na kyerɛ sɛ no ɔmo game no na wɔ soro paa. Yes, ɔmo game no wɔ soro. Ɔmo ayɛ adeɛ. Ɔmo ayɛ adeɛ. Ɔmo ayɛ adeɛ paa. Na ɛno ɔmo win first, ɔmo win game no, ɔmo yɛ 2 million total US dollars. Ɔmo win game Yes. no a. Ɔwin game baako biara, sika ɔbɛnya no, sɛ ɔwin single game a, ɔbɛnya 2 million choppable US dollars. Ɛnɛ sɛ mu yɛ paa. Yes, emu yɛ, emu yɛ. Nti Chelsea fo yɛn nsa ka sika. Eti ɛno a, ɔmo ne team ɛfɛ ɔsin ɛna ɛde bɔ ne sisi Mamelodi Sundowns a wɔn fi South Africa, wɔn ɛhyɛ kabako a team na ntumi ante. Eti wei ɛyɛ record a wɔn nso wɔn atumi ayɛ. Wɔn ayɛ adeɛ, yɛn From mo aba so. Africa. Yɛn mo aba so. Yes, eti deɛ tiɛ no, wɔn na bia Facebook no so. Wɔn fi South Africa. Yes, Sundowns fɔ no. Okay, wɔn ni bɔ bɔ paa. Wɔn ni bɔ papa. Wɔn yɛ good, wɔn yɛ sɛ good, wɔn yɛ good. CAF president team no, ɔno no dea. Yes. Patrick Motsepe. Yeah, Patrick Motsepe. Eti deɛ tiɛ no, eti wei ɛyɛ kakra efo paa mɛte wɔn asɛm na nso de to twa ɛwɔ twemere so. Baabi yɛn to deɛ pɛma fa toto so ɛ na yɛn kɔ mu sa ɛnkyerɛ mi de si na bi pɛ nso timi ɛkɔ ne report a efi timi ɛfi FC Barca ɛnso so yɛ pansɛ ɛne goalkeeper wei ball ɛnyɛ asa nketewa osi ɛkan ɛntɛmɔ team a yɛfɛ no ɛyɛ Espanyol, yɛfɛ no ɛyɛ Joan Garcia. Ɛna report yɛ pansɛ ɛne pɔmɔku a yɛfɛ no ɛyɛ kyɛsɛ FC Barca wɔn ne apante yɛ wie until 2031. Eti ɛyɛ 6 good years ɛna panin a yɛfɛ Joan Garcia nso tɛmi akɔ sane ɛntɛmɔ team a yɛfɛ FC Barca. Eti Barcelona team no esi ɔmo yɛ new goalkeeper, wɔkɔ keep clean sheet ɛntɛmɔ ɔmo na nneɛma nso tɛmi ɛkama. Eti Nyame yɛ ntɛm a ɛyi season nhyɛ ase a, wɔbɛte Joan Garcia na sɛ wakye ball, wasɛbi ball kyɛsɛ saa na yɛ kɔ emu sɛ. Eti wei nso yɛ kakra efuro pa bɛte wɔ sɛmɛ nso tɛm a ɛwɔ ntoma no si yɛn kɔ anim na fatie ka totɔ so na pepe nso tɛm yɛ kama. Wei ɛyɛ aberanteɛ a yɛfrɛ Thomas Teye Partey, the Ghanaian international. Ɛne report ɔme kata sɛ ɛyɛ report a ɛfiri ɔman yɛ Italy, ɛpɛ sɛ AC Milan wɔn show interest ɛwɔ aberanteɛ a yɛfrɛ Thomas Teye Partey sɛ bɛrima ɛkyɛ sɛ yɛhia wo performance no. Ɛne sɛ wopɛ team a yɛfrɛ ɛyɛ kyɛ sɛ AC Milan ebi ti bɛ bɔ yie paa. Eti ɛnɛ report yɛ pan sɛ ɛnɛ ɛnkyɛw panin a yɛfrɛ Thomas Teye Partey ɛnso team a AC Milan ɛnso pɛtimi awerɛkyi ɛyɛ agreement a na wɔn nso Nyame yɛ ntoma next season no, wɔn nso kɔpɔ ntoma ntiamu team a yɛfɛ AC Milan ne pepe nso tumi ɛkama. Wei ɛyɛ Thomas Teye Partey, ofi team a ɛfɛ Atletico Madrid, ɛne wɔsɛ ka ntiamu team a yɛfɛ Arsenal wɔn ti. Wei ɛnso report a efo paami kyɛnkyɛn pampantwe ɛnso tɛm a ɛwɔ twɛmɔde so a ɛnya sɛkɛtɛ bɛrima. Yɛn nkɔ yɛn fa tɔtɔ so ɛnkyɛn mi mpa bɛsi fam. Wei ɛyɛ Bernardo Silva, na Bernardo Silva yi wɔsi ka ntiamu team a yɛfɛ Man City, na ɔpanin a yɛfɛ no Kevin De Bruyne wakɔ Napoli na wɔyɛ captain ɛde Man City team no. Ɛne wɔtena adwuma abara wieɛ na ɛne report ɛpa anɔpa bebree kii ntɛm a ɛne sesia no latest ɛne update ne sɛ ɛna aberante a yɛfɛ Bernardo Silva ɛnso ntɛmɛ agye atom. Wɔse wɔda mpanimfoɔ se wɔda Pep Guardiola ase sɛ ɛne wɔde ɛyɛ position kɛse se paa ɛnso ntɛm no as a captain ɛde ma ɛyɛ City. Eti wɔn nso ntɛmɛ agye atom a Nyame yɛ ntoma leadership quality no, wɔn nso ɛwɔ ne mu. Wɔn nso mpɛyɛ ntoma na wakɔ nkɔden ntɛm ntɛm a yɛfɛ Man City. Eti new captain ɛnti Man City team no ɛyɛ Bernardo Silva. Wɔn ɛna bia Facebook no so a mete wɔn asɛm ɛnso ɛtotwa ɛwɔ ntoma no so a ɛnya nsa nketewa na ɛnɛ team a yɛfɛ Man City, na Man City fo ɔmo ayɛ ɛ four solid signing, na ɛna ɔmo signing akɔ so mu £180 million. Ɛna sɛ mpempen deɛ ɛne akɔ so team a yɛfɛ ɛyɛ sɛ Man City four players ɛna mo akɔ fam ɛnyɛ asa nketewa koraa. Aberanteɛ a yɛfɛ Rayan ɛyɛ Turkey, ɔmo nsa akɔ, ɔmo nsa aka aberanteɛ no a ɛnyɛ asa nketewa. Wɔn anya aberanteɛ a yɛfɛ ɛyɛ Marcus a wɔn nso atwerɛ pa. Wɔn anya Tijani, wɔn nso fɛ AC Milan ɛnso atwerɛ pa team no. Ɛna ɔpanin a yɛfɛ Rayan eight ɛyɛ Noe, wɔn nso atwerɛ pa team a yɛfɛ ɛyɛ City. 84 players yi, 180 ɛyɛ million euros a ɛna team a yɛfɛ FC team a yɛfɛ ɛsɛ. Chelsea ɛne ɔfo tumi asopɛne ɛwɔ saa players wei mu a wɔn nso ɛpɛ baako mmienu pɛ bɛka ho ne nneɛma nso atumi kama ɛnya asa nkɛtɛ koraa. Mepa kyɛ fa mmienu bi to so ɛ na memfa si na mepɛ nso ɛtumi akama. Na Liverpool team no, wɔn si next season wɔn ni agorɔ sɛn sɛ ɛnɛ season no ɔwɔn tɛmi agye ɛde esi wɔn nan so, na mmom si na ɛwɔ so wɔn nso tumi ko nkɔden na wɔn team no na sɛ team of the season wei ɛyɛ team a Nyame yɛ atoba 20 ɛyɛ 25 for 2026 no, wɔn nso bɛtumi ayi so. Alisson Becker ne goal post a yɛbɛnya aberanteɛ fɛ kɛkɛkɛ no, wɔn nso ɛbɛba. Yɛbɛnya Konate, yɛbɛnya Virgil van Dijk, ɛna aberanteɛ fɛ no ɛyɛ Frimpong. Wei mu ɛyɛ three four defenders a ɔpanin a yɛfi Arne Slot nso bɛpɔ. Na wokɔ mfifo a, aberanteɛ fɛn Florian Wirtz, wɔn nso wɔ hɔ. Yɛbɛnya Mac Allister, yɛbɛnya aberanteɛ a yɛfɛ ɛyɛ Szoboszlai, wɔn nso wɔ no hɔ. Yɛnkɔ no, yɛbɛnya Mohamed Salah, aberanteɛ fɛn Alex, aberanteɛ a yɛfɛ Alexander Isak, ɛna Luis Diaz. Wei mu ɛyɛ team a yɛfɛ ɛyɛ fɛ Liverpool team no. Wɔn sɛ this season squad wei masa wɔn twɛ amanfo a woto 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 na wɔn kɔ wɔn nsa fa. Chelsea dɛm to so ma na yɛntwɛ Chelsea so. Wɔn nso wɔn squad a wɔn twɛ sɛ ame yɛ ntoma next season wɔn nso ɛbɛtuma yi so. Eti Chelsea squad nie. Wɔde mu sɛ yes, book and body tinko, what a squad! Eti squad wei bɛma next season sɛ wɔn kyew a, ɛnya asɛ nketewa koraa. Roberto Sanchez mo ɛna Jorgensen, hey, keepers wei deɛ deɛ o. Eti ɛyɛ 4-3-3 formation. Mike Kukuora mo pɛma mɛsi kɔ Facebook na kɔtɔ Chelsea. Nyame yɛ atoma, next season Chelsea squad no na sɛ 11 si yɛ a na ɛbea so a, ɛnya sɛ ketewa. Aberanteɛ a yɛfɛ Liam Delap, aberanteɛ bɔɔl, ɛnya sɛ ketewa. Mi yɛ atoma, next season Chelsea team no ɛbɛyɛ hu. Yes, ɛno nso ɛwɔ Chelsea ɛyɛ possible naira porɔ ɛnso mɛde ato so ɛnso tɛm a ɛwɔ dwuma. Fa Kudus Mohammed mami na memfa nwie na yɛnhwɛ sɛ ne ma se kɔ. Na Losky, ɛnɛ report fi Kudus asɔyɛ banse ɛnɛ Tottenham ɔmo ani abere paa. Kudus Mohammed. Yes, Kudus Mohammed, the Ghanaian international. Oh, okay, Tottenham fo pɛ. Yeah, Tottenham fo pɛ. Oh, okay. Tom Frank ɔso ohun aberante wi a kyɛ sɛ ohun deɛ ɔnyɛ no. Ofili ni paa. Ofili ni papapapapa. Eti wɔsi dabi, West Ham United deɛ, ɛwɔ sɛ Kudus efiri hɔ. Na ɔbɛtumi ɛfɛ Tottenham Hotspur. Eti Kudus ɛna ɛbea Facebook no so no. Ghana yɛ star boy na no. Yes, yɛ star boy baako pɛ. Yɛ star boy baako paa ka. Yes, ɛno ɛyɛ Kudus. Kudus. Na fa player baako na wɔhyɛ atade red ma me na memfa ɛno wie. Ɛno ɛyɛ aberanteɛ fɛ Nico Williams. Ɔbɔi Nico. Yes, ɔbɔi Nico. Sɛ ɔyɛ hot cake paa. Hot cake papapapa. Ɔbɔi Nico ayɛ hot cake beebi a ɔbɛfɛ biara. Yes, ɔno a ɛna amanfo bɔ ndi. Ɔbɔi Nico. Na Losky, report ɛyɛ bɔ nsɛn wɔn sɛ Barca fo ɔmo ni sika saa. Ɔmo sika sɛm no wɔ fam. Ɔmo agye league nanso still Barcelona ɔmo sika sɛm wɔ fam. Na ɛnɛ report ɛyɛ bɔ nsɛn akɔnto panin a yɛfɛ Fabrizio Romano, wɔn nsɛnsɛntwani kɛseɛ pa a wɔde formation efiri abroad ɛde ma yɛ no, wɔsi ɛne report no sɛ ɛne Marc Andre ter Stegen anaasɛ Ronald Araujo, ɛwɔ sɛ Barcelona team timi tɔn mu baako before sɛ ɔmo atumi arɛlisa aberanteɛ fɛ Nico Williams, if sɛ ɔmo timi tɔn a. Yes, ɔmo tɔn mu baako. Yes, asɔ ɔmo tɔn baako, yes. Eti ɛnu yɛ aberanteɛ fɛ Nico Williams bɔɔl ne deɛ. Onu bɔ paa. Akwadaa ne bɔɔl ne bɔ paa sɛ akwadaa bɛ ka Dani Olmo, Raphinha ɛna Lamine Yamal ho ɛwɔ Barcelona team no a. Ɛmu bɛyɛ dɛ. Ɛbɛyɛ hu. Ɛmu bɛyɛ dɛ paa. Ɛbɛyɛ hu paa. Eti ɔna ebi a Facebook nsɛm bɛ ne kɔ. Yɛ ɛbrɛ ne kɔ paa. Okay. Na ɛnna yɛn nyinaa yɛ kɔ Vanis Inn. Yɛ kɔ kɔpɛ aduane pa nso atumi agyina bia nso atumi ɛka. Yes, Vanis Inn yɛ ɛnɛ hɔ a ɛna obiara ɛkɔ. Eti sɛ ebi a birthday party, sɛ ebi a meetings bi na mo yɛ, anaasɛ ebi a yie kɔ na mo na sɛ wɔsɛ mo sɛbo mo nkorɔfo a, ɛyɛ Vanis Inn. Vanis Inn ɛna ɛna mi kanfo deɛ ma obi biara. Yes, pizza ne deɛ, hɔ a na amanfo. Pizza. Yes, pizza, sɛ wɔdi pizza da. Oh yeah yeah yeah. Yes, correct pa, hɔ na papapaa ne wɔ. Ɛyɛ Vanis Inn. Eti pizza no nso, ɔmo wɔ asɔɔto asɔɔto. Yɛwɔ vegetable ɛyɛ pizza hɔ. Yɛwɔ chicken pizza. Yɛwɔ meat pizza ɛna all season. Na wɔdi shawarma da? Oh, shawarma. Shawarma. Ɛyɛ dɛ ya. Shawarma ei shawarma deɛ mesɛ nka nokorɛ. Ɛno nso yɛ aduane. Saa shawarma. Yɛdi. Yɛdi ɔ. Ah, yɛdi. Yɛnom yɛdi. Yɛnom yɛdi. Oh okay. Okay. Nyɛ akoa na ɔde ne gɛ no kɔ ɛkɔ restaurant obi de ɔsɛ mɛnom pizza. Oh okay. Pizza yɛnom yɛdi. Eti shawarma nso yɛdi. Yɛdi yɛnom. Eti yes yɛwɔ ɛyɛ chicken shawarma. Okay. Ɛna sausage ɛna vegetable. Eti ne nyinaa ɛyɛ Vanice Inn. Okay. Ɛna mekamfo nso deɛ ma na jollof no nso deɛ Jollof papapa. rice. Yes. Hey. Sɛ na ne yɛka sɛ wɔnyɛ jollof no yɛ ne pizza. How boys you? Okay. Ti yɛbɛkɔ yɛbɛkɔ akɔdidi pɛkyɛ no bia yɛka. Eti Vanice Inn yɛ hɔ na obi ɛkɔ. Okay. Number no ɛyɛ 0537 656503 0537 656503 ana 0241 50 90 60 0241 50 90 60 na ɔkɔ Vanice Inn wasan so yɛ order eti wobɛfa number no na ɔsɔ wɔtumi akyɛ aduane paa ɛnso wɔtumi agye dwena se ɔwɔ kokokurom wɔne PPC depot na ɛnso ɛna bɛn a yɛkɔ na yɛkɔ gye aduane papa ɛwɔ Vanice Inn na nneɛma nso atumi akama. Mr. Obi Robert Losky di Experian dos Santos Alvaro Pereira Bema maame nyɛ mi nfa mo yɛ. Okay. Na ɔne mpaapaa mu ni. Na mu Ntoa so doso mfiri doso a mu yi ne nso the no. sports Ɛmfa professor ngu ɔma. Awie, meda ase, meda ase pii. Nyankopɔn nhyira wo sɛ wɔde akɔ amanfoɔ kuro so na wama yɛhu deɛ ɛkɔ so. Bugatti atena ase mekɔ no afei yɛkɔdi nsɛm no mu nkɔmmɔ. Berɛ ne kɔ papapapapa. Dawood Herbal Product ɛwɔ dwaman so na Dawood 360 capsules no osisi ɛna ɛyɛ wo ya anaasɛ wodeɛ no ɛyɛ sasablo ahotutu a, bɔmmɔdeɛ sɛ wo nsa ɛbɛtumi aka bi. Dawood ointment, mepakyɛw, general body pains anaasɛ osisi ɛna ɛyɛ wo ya, mepakyɛw, wodeɛ no ɛyɛ sasablo a, wobɛhia Dawood ɛyɛ product no na biribia ɛyɛ kamakama. Mepakyɛw, so walose appetite anaasɛ yɛ ulcer ɛna ɛdi ohwambɔ a, wo nso wodeɛ no ɛyɛ Dawood Herbal Mixture ɛna ɛbɛdi w'asɛm ɛnso de ama wo. Nama no yɛ 0244 88 64 37 na mepatwa wo nso no woatumi afrɛ na biribia ɛyɛ kamakama. Active Point Dental Clinic, ɛba ne sɛ ɛseɛ ho nsɛnsɛm deɛ, wɔn ɛna ɛdi yɛ ni, wɔn na ɛsiesie nse no nso ɛte ama yɛ. Mebakyɛ wie sɛ wote me nka na ntokuro ntokuro ɛna bɛdeda wo se n'ase, ɔse baako bi atu anaasɛ mepatwa wo deɛ sɛ wobɛkɔ Active Point Dental Clinic na wɔn asiesie nse no ɛde ama yɛ. Wɔn akyira kwan ɛwɔ Sɛhwedwo no ase, baabi a Nana Dick ɛyɛ filling station no wɔ naa ablɔnsan no so ɛna wɔn ɛrebɔ adwuma. Nama no yɛ 0554 57 17 ɛyɛ 79. Power Specialist Herbal Hospital nie na adwuma pa a wɔn ɛrebɔ nti no yɛabɔ mu aba so mprɛ mako mako ɛyɛ nkono so hepatitis B, C, A, ɛban sɛ o fatty liver, o prostate enlargement, immune system, ulcer, fibroid, o kidney stone, mipatwɔ SK ɛna wɔn de yɛ ho adwuma ɛde ama yɛ. Na stomach upset ɛyɛ liver care, ɛna mipatwɔ liver condition no ɛyɛ Alias Caretakers Jelekɛgye capsules and mixture. Mipatwɔ ne nyinaa wɔn yɛ ho adwuma ɛwɔ mu aso yɛ. Mipatwɔ number no ɛyɛ 0244 54 44 ɛyɛ 22 na mipatwɔ wɔn nso wɔatumi afrɛ wɔ mu. Champion Man Bugatti. Yeah, Losky man. Good afternoon once again. Afternoon, chairman. Ah, deɛ berɛ no akɔ akɔdu no, yɛnhwɛ na yɛni nkɔmmɔ kakra wɔ ama no ne yɛn. Yeah, Losky, update kakra bi. Sesei ɔn sɛ the sporting director ɛde ma Barcelona ɛyɛ Deco. Deco, okay. Ɛna Bojan Krkic nso yɛ former Barcelona foɔ a player. Losky, sɛ wokɔ Spain a, there are certain area bi ɛfrɛ ayɛ sɛ island deɛ ɛgye yɛni kakra hɔ. Ɛfrɛ sɛ Ibiza na ɛbɛn ɛpo. Mene wo kasa sisi a, Losky, Barca fans no ntie ne yie. Barca mpanimfoɔ no aduru hɔ sisi a for Nico Williams. Ɔhɔ na wɔdi ne holidays. Oh, okay. Eti Tomatoa no wɔ hɔ. Tomatoa no wɔ hɔ. Ti Losky, deɛ ade ne kɔ no deɛ, anhwɛ a na Losky na Nico abɛbɔ ama Barcelona. Sɛ wia successful deɛ, because player nankasa deɛ wagye atom sɛ ɔpɛ sɛ ɔbɔ ne nyinaa kɔ yɛ sikasɛm. Sikasɛm Yes. yaa. Na wo sɛ there are certain players a ɔbɛtumi atene sika so kakra Ɛyɛ saa. ɛnam ɔdɔ ɔdodɔ club no nti, Saa because ɛteɛ. the countryman yɛ Lamine Yamal. Lamine Yamal. With a 7, with 11 a, Losky. Deɛ na meka Team no kyerɛ bɛyɛ sɛ dɛ. Juan Laporta pɛ sɛ ɔnya MNS no bi na ɛma Messi Suarez era no sɛ anim wɔyɛ hyia ɔn sɛ ɔnhyɛ da nye Raphinha ne pii saa. Raphinha yɛ, but ɔn sɛ Nico Williams ɛwɔ hɔ, Raphinha wɔ hɔ a. Ɛbɛma hɔnom no aba hɔ ayɛ hye. Okay. Kɔɔ so wobɔ no ase play ɔte bɛnkyɛ Nico Williams a. Ɛyɛ saa. Wobɛpagya wɔn mmɔdenbɔ no nti no. Okay. Yɛhwɛ deɛ ɛbɛkɔ akɔ so far deɛ mm. mpanimfoɔ no aduru hɔ. Ɛba sa na Barca fans no ani bɛgye paa. Sisi a na wɔn kutakuta bag. Sɛ ɛnura na one of the fans ebusa sɛ. Yeah. Akwesi sɛe. Sure. Nti latest ɛba no sɛ wɔn ato abranteɛ no baabi a ɔgye n'ani. Baabi a ɔdi holidays no. Oh, okay. Wɔn kɔ hɔ sisi a. Mm, okay. Etu tum sɛ yɛde yɛhwɛ deɛ ebesi anwummerɛ. Okay, yɛnhwɛ yɛnhwɛ akyire. Lɔski nyame yɛ adum a ɛnɛ mhm. FIFA Club World Cup no ɛbɛsan so akɔ so. Okay. Na the big game obi ɛhwɛ anim mhm. ɛyɛ Real Madrid ɛne Al Hilal. Okay. Na ɛnyɛ sɛ yɛ big game bi asa due to new appointment a yɛde ama coach a yɛfrɛ no sɛ Xabi Alonso mhm. ɛna afei Simeone Inzaghi. Okay. Ɛna Simeone Inzaghi nu ɔn sɛ na ɔyɛ coach ma Inter na Inter fo pam no. Yeah. Sese wɔ Hilal fo new coach. Okay. Ɛna Xabi Alonso si yɛ new coach a appoint no mm. for Madrid. From Leverkusen. For Leverkusen. Ɛna wɔn kɔ this tournament mpatwa ate aseɛ. Eti yɛ tough game. Haloski sɛ ɔhwɛ Madrid team n'abakɔsɛm mu a onim sɛ Xabi yɛ akwadaa ketewa koraa. Oh yes. Or just 43 years sorry 43. 42 years 42 okay. Osua paa. Mm. Naloski na mehwɛ adeɛ bi kakra. Mm -hmm. Sɛ in terms of tournament sɛ yɛ appoint a new coach a na ɔkɔ as big tournament sɛ yɛ a okay. results bɛɛ ni ana ɔde ba. Mm, ɛno nso yɛ asɛm foforɔ. Lɔski sɛ ɔhwɛ 1956 a. 1956. Akyɛ paa wonim sɛ Madrid ɛkɔfa coach a ne deɛ de Jose Villalonga. Yes. Na ɔwɔ 36 years. Lɔski na tie nie paa. Me tie paa. The moment a ɔbaeɛ no, mhm. ɔmo team no Champions League mmienu. Okay. La Liga mmienu. Mhm. Ɔmo ɔmo Copa del Rey mmienu. 36 years. Wohwɛ abakɔsɛm mu a, coach biara ni wakɔkyi Madrid a Lɔski osua sɛ yi da. Oh, okay. Wow. Akyɛ paa. But ɔbaeɛ no, ɔmo ɔmo yɛ trophy. Lɔski so, till the next coach ɔbaeɛ wɔ Zidane. Hwɛ de Zidane bɛyɛɛ. Yes. Champions League Champions League mmiɛnsa na ɔgye toatoa so. Yes, ɔno kɔ ano wɔ 46 years. Okay. Patro ate aseɛ. Yes. Sisi yɛduru Xabi Alonso a ne mfie nyɛ 42. 42 years. Let's go ɔkɔ no first game nɛ. Na wonim bɔɔl nankasa ne deɛ results na manfoɔ nsɛ da mpɛ o but ɔmu hwɛ tactics a ɔde bɛwura mu. Okay. Ɛnɛ game ne easy saa o. Ɛyɛ ɛyɛ big game a ɛnɛ coach ne ba bɛbɔ. Mm. Amanfoɔ hu ne sɛ saa ne three back na ɔbɔ no Leverkusen no. Mhm. Ɔba ne first game against Hilal no. Ɔbɛbɔ. Ɔbɛ switch akɔ different formation anaa. Okay. Ɛna coach na ɔne ne kɔsi akan nɛ no ɔno nso bɔ three back. Hey! Ɛbɛyɛ de o. Lɔski ɛnɛ deɛ woanya wei bi anhwɛ a. Ɛbɛyɛ de papapapapapa. Na Lɔski so far wonim sɛ in terms of signings this season mm -hmm. Madrid ayɛ adeɛ. Okay. Wɔn asan de Hilson mo Franco Mastantuono wɔn ate aseɛ. Okay. Wɔn asan asan ne Trent Alexander-Arnold mo. Yes. A wɔn bɛ beef up the squad no. But deɛ wɔn ni sɛ. Mm-hmm. Lɔski Xabi Alonso ntra sɛ ɔbɛ shift to four lali 4 4 4 4 2 bi okay. 4 4 2. Because three back lɔski edi pɛni players adi wɔn bɛ bɔ. Yes. Wate aseɛ. Yes. Because sɛ ɔbɛka mm. season wei before sɛ bɛkɔ na wie no Madrid ɛsɔ mm. five paa. Ɛsɔ five paa. Wɔn concede a lot of goals. Sure. Tí wate aseɛ. Yeah. It's already Inter Milan team na lɔski ɔbɔ three back ne nyinaa ne sɛ ɔwɔ number 2, number 3 a wɔn no dwane kyɛ aeroplane. Ɔn sɛ ɔhwɛ Denzel Dumfries but wate aseɛ ɛwɔ Inter. Wohwɛ Dimarco a, ɔmu na ahoɔden nyinaa kuta wɔn mu. Okay. Na Tapsoba mo gyinagyina akyi wate aseɛ. Mhm. Ɛhɛn na obi te sɛ Jonathan Tah mo okay. gyina akyi bɛbusa sɛ saa number 2, number 3 foɔ no bɛkɔ mu Lɔski. Ɔbɛnya akyire mmiɛnsa wɔbɛtumi akɔvɔ mu anaa? Ɛno ne asɛm no. Ɛno asɛm foforɔ because Frank Garcia Lɔski onya kɔ a recovery yɛ problem. Okay. Arnold deɛ Lɔski bi a obɛtumi akɔ bɛ Lɔski ɔno nso kɔ a ɔnso ɔne deɛ no ɔsɛte forward ɔyɛ okay o. Yes. But defensively they were very weak. Ne yɛhwɛ akyire ɔsɛ Rudiger ne bɛbɔ o. Sɛ di Houston na ɛbɛbɔ Lɔski ɛno nso yɛ asɛm foforɔ. Okay. Ɔte aseɛ. So Lɔski ate sɛ ne game no deɛ ɛyɛ crucial. Na ade baako a mɛde ato me tirim ahu ne sɛ this season no mhm. clubs a wɔn yɛ akɛsefoɔ no nyinaa na atra so wɔbɛtumi deliver. Akɛsefoɔ no nyinaa obi awie ni. They are delivering. Ɛmo hyɛ more goals. Ɔmo hyɛ more goals. Lɔski started from Chelsea. But ɔte aseɛ. Yes. Chelsea hyɛ ne first game against LAFC okay. by 2-0. Yes. Wohwɛ Bayern Munich hyɛ sɛ 10. 10, but yeah. ɔte aseɛ yes. PSG hyɛ 4, 4 against Atletico. But Lɔski draw na ɛna aside sɛ akɛsefoɔ no ɛwe ne yɛ no deɛ aka dodoɔ no ase was a drawn games. Lɔski Porto bɔ draw. Yeah. Dortmund bɔ draw. Inter bɔ draw. Yes. Ti yɛn hyɛ dɛ hu team biara wɔyɛ kɛse akɔ tournament mu a wɔlusuo. Okay. Deɛ wanyɛ adeɛ koraa yɛ ne draw. Yes, the big giants no. Okay. Lɔski nɛ Man City bɛbɔ against Wydad Casablanca ɛno nso yɛ big club. But what I say. Yes. Kyɛ kyerɛ sɛ this tournament no Lɔski I think sɛ ɛwɔ ase ɛyɛ sɛ coach no ɛtra bi ehu ne sɛ gyidie no a amanfoɔ anya wɔ ne mu no. Lɔski ɔn replicate mi ehu ne nɛ. Okay. Because Hilal Lɔski yɛ 2023 onim sɛ Madrid ɛne Hilal kuro yi ahyiae. Yes. Madrid hyɛ no 5-3. 5-3. 5-3. Eti ɛyɛ ɛyɛ team a wotumi sɛ Madrid hyia na Lɔski ɛyɛ ana ɔmo mmɔdebɔ no wɔ soro. Okay. Because in terms of quality wise, wate aseɛ. Yes. Sɛ yɛka sɛ players no yɛ yɛde ɔmo nyinaa ɛto nsɛnniɛ ne asɛse ɔmo a, nyɛ obi na ɛbɛka akyerɛ Lɔski. Koulibaly de gu so bɔ Hilal o. Oh yeah. Wate aseɛ. Sergei Milinkovic Savic de gu so bɔ Hilal. Ɔmo nyinaa yɛ players a na ɔmo ho nsuo no yɛ atwe awie. Okay. Ɛna ɔmo kɔgu hɔ. Sɛ yɛ Saudi champions no. Saa na ɛteɛ. Ɔmo ne bɔɔl ne bɔ. Ɔmo ne bɔɔl ne bɔ. Ɛna mate sɛ yɛse Mbappe anya flu bi. Te bia no ntumi mmɔ bi. Te bia bi ɔbɛnya Vinicius no Bellingham mo. Okay. Lɔski team na nkasa kuta Madrid ne deɛ. They are ɔmo yɛ players a ɔmo akɔ to a bigger stages a bɔɔl na nkasa ɔmo ne mu bɔ. Oh, yes. Kò the moment a player bɛ san Madrid ne deɛ, Lɔski ɔyɛ already established player. Ti na ne deɛ yɛhwɛ sɛ coach ne bɛbɔ three back anaasɛ four back. Ɛno ne adeɛ a Lɔski ne fans ne hwɛ sɛ three back ne bɛfa deɛ a na coach no ahwɛ team no sɛ three back na ahoɔden ne bɛtumi yɛ survive anaasɛ o shift ba four back a, Lɔski, because ɔn sɛ ɔyɛ coach ɛsɛ ɔtumi dynamic, ɔntumi mmɔ formation baako mu yɛ nwie, four kakra, three kakra, five kakra mbɔdwa ate aseɛ. Yes. Nti ate sɛ yɛnhwɛ deɛ Xabi bɛba on this game, ebɛtumi wasɛn mɛ adoma no anwummerɛ. Okay. Lɔski, na sɛ wohwɛ fixtures ne nso aba, teams ahodoɔ no a wɔbɔ to the EPL no. Yes. Nti yɛnhwɛ mu kakra no afei Kakra yɛmmra. bi na yɛmmerɛ fie. Lɔski, wonim sɛ mayi Liverpool, United, Chelsea ɛna City na Arsenal. But Lɔski, ade baako a ɛsɛ obiara hwɛ this season ne sɛ afei team bi bɛtumi nso akɔ defending champion. Liverpool. Liverpool. Obɛtumi asa abɛgye. Saa ɔhwɛ signings a ɔyɛ anaasɛ quality kura no last season. Yes, last season. Before sɛ league ne bɛkɔ na wie yɛ. Performance a wɔn da ne di no. Sure. Wɔn bɛtoa so saa. That's how I see it, 'cause Lɔski, coach Arne Slot, the first season ɔbɛgye league mi bɔ a, otumi kɔ semi final of the Champions League first the first season no, ɔsign just Federico Chiesa mbàtà ati ase. This season the players a wasign, wasign Bournemouth. So yɛbɛnya Pep Guardiola sɛ ɔtena hɔ sɛ Liverpool nsan Dabi bɛgye me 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 ɛhɛn ɛhɛn. ɛmɛgye biem. Ɛhɛn, dabi, tie me se last season na Pep te ase na ɔwɔ hɔ paa o. Ne nso ɔbɛtɔ so bɛ mmiɛnsa o, but Liverpool team no, players a wɔn san last season no ne wɔ fam, but this season wɔ team increase no more. Sisi lɔsi kudu sɛ EPL no best left back ɛyɛ Milos Kerkez. Deɛ ɔbɔ ne mɔfo ne sɛ waba. Pàtó ati aseɛ so obi sɛ Florian Wirtz, lɔsi wokɔ the Bundesliga na ɔno deɛ nominate ne sɛ the best Bundesliga player te sɛ watɔn de n'aba. Pàtó ati aseɛ te te sɛ signings a wɔyɛ no wei mu yɛ already established players a wɔde wɔn mu ba for improvement. Lɔsi sɛ obi sɛ Jeremy Frimpong ɛbɛbɔ number 2 a, lɔsi adwuma no si. Tí hu ni sɛ their first game against Bournemouth no deɛ, lɔsi Liverpool bɛfa. Lɔsi, my next club a hu sɛ obetuma de second obi Man City. Man City. Man City betuma de second because lɔski Man City nyɛ mi dɛ Man City team, lɔski sanni sa wɔn sɛ prof kan £180 million Na wa spend so yɛn far. nyɛ nwie yi koraa. Tijani Reijnders aba bàtò ati ase. Wọ́n mu nye players nketewa De Bruyne akɔ a foforɔ ba bɛka ho, ɛna tactically coach no nso yɛ adeɛ. Sɛ wɔn deɛ meka yi. Yes. But ade baako a yɛn na City team na ha ne ne sɛ start season na wɔn yɛ slow starters. Season wey before sɛ bɛkɔ na wie kura, coach no wanhyɛ aseɛ yie. Wanhyɛ aseɛ yie. Wanhyɛ aseɛ yie. Ɛna ɛno na bebree wɔ gyidie sɛ ebia wanhyɛ aseɛ yie deɛ ɔbɛtena ase ana Nyame adom a yɛbɛ bituma recover. Na Liverpool fɔ de wɔ n'ani no te sɛ coach na waba nyɛ Klopp biem, ɛyɛ Arne Slot, te sɛ wonyɛ little slipper, lɔski bɛtu afa ho akɔ. Lɔski ati my second club a obɛtuma compete with Liverpool ɛbɛyɛ Man City. Lɔski, third. O de Chelsea bɛhyɛ hɔ Lɔski ana? nfa Chelsea nhyɛ hɔ. Oh, okay. Nfa Chelsea nhyɛ hɔ, nfa Chelsea nhyɛ hɔ. Ade baako ɛyɛ the weakest side for Chelsea ɛyɛ their goalkeeping area no. That's the problem. Maresca bɛtumi ayɛ adwuma no. Maresca bɛtumi ayɛ, lɔski. Maresca agye Conference League. Oh yes. Ɛ wate ase, ɛnyɛ ba for now mahu sɛ recruitment a start ba. For now wɔ Jackson ne Liam Delap a wote hu sɛ there will be a competition. Na wɔn bɔ wɔn first game wɔ that FIFA Club World Cup yi mu, the moment a yɛ substitute Jackson na ne bu ɔfu, ɛkyɛ sɛ ne next game no ɛsɔ apo ne game no kakra. Saa na ɛteɛ. Chelsea bɛ bɔ ne first game against Crystal Palace. Lɔski, even Chelsea po players ɛbɔ last season no, some was inexperienced. But pɔn ne nyinaa mu, lɔski, Chelsea team bɔ Champions League mu ni sɛ Chelsea will be third. Lɔski, the Manchester United ɛna still na mo doubt kakra. Sɛ top four no koraa bɛyɛ den. Top four no bɛyɛ den, top four no bɛyɛ den because lɔski signings no wɔ fam. Deɛ Arsenalfoɔ yɛ yi, deɛ Arsenalfoɔ yɛ nyinaa akyire yi, woyi wɔn afiri top four mu. Lɔski, Arsenal gyidie paa wɔ fam o. Arsenal ayɛ sɛ Netflix, da bi yɛhwɛ mu next season. Baasa league Ɛyɛ ne gye na seasonal ayɛ movie na den. yɛhwɛ. Eh. League ne gye deɛ ayɛ den. By top four ne deɛ ɛyɛ deɛ ɔmbɛwura mu. Meda ase na busa teams a mebɔ mu, Liverpool, City ne other clubs no. Amanfoɔ aprepare ɔmo self o. Wonim sɛ Hotspurs coach a ne bo ɔden pa yɛ Thomas Frank, ɔmo de n'aba no. Ɔsɛ ɔde Brandon Mbeumo mu ba o. Eti obi aprepare no ti wɔda second, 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 amanfoɔ so aprepare yie. Ti na obi ɛka sɛ opportunity comes but once. The moment akonya no bɛba, wɔntumi deliver a, wonya akonya no biem. Tiloski City team akɔtɔ player bɛɛ £100 and something million na bɛ transfer bɛ di fourth. It's impossible. Tiloski, Arsenal de, me trust wɔn bɛ deɛ mo deɛ n'aka no mo hia, Lɔski, a goalkeeper. Sɛ Mo hia players a goalkeeper. yɛpɛ wɔ mu no, So mo United ba pɛ mu so mo ba deɛ deɛ a. Mente keeper asɛm bia o, mente keeper asɛm bia sɛ wɔsɛ mente keeper bia. Ɛno ne adeɛ asa yɛ nsɛm pii. Lɔski, mo sɛ nso hia a centre back. Centre back. Yes, and the midfielder. But what I say, aside that, mo hia typical potent striker. Nti adwuma no yɛ den ama deɛ lɔbɛtwe a na wakɔbɔ ato atwene Ghana twekɔ ade yɛn nka n'asɛm nti mo team na ayɛ dismantled. Yɛhwɛ. Lɔski, I think sɛ for now deɛ, Liverpool, City, Chelsea and then Arsenal will be my top four. Top four. I think so, my top four. Mate, maame na ɔse na yɛbɛhwɛ anim sɛ deɛ waka no bɛtumi ayɛ adwuma a sɛ Liverpool bɛtoa so agye City, Chelsea and Arsenal. Okay, yɛhwɛ anim. Bugatti nso ɛdeɛ no yɛba fie na yɛbɛtoa fie nkɔmmɔ no so deɛ ama wo deɛ a Milito di ɛyɛ Cardinal ɛna de no di aba. Ɔse am Milito di ɛyɛ sports doctor. Ɔsɛ watching you live from All Star Media College ɛyɛ campus Accra. Update on okay, na kyerɛ sɛ obisa Chelsea transfer no. Okay, greeting to my lovely wife Irene Owusu inside Koforidua and my sister Madam Patience Amoa Buadu inside Sefwi Yoso and my brother Mr Andrews ɛyɛ Buadu anaasɛ Bedu, okay, inside Sefwi Aplutu. Ɛna ɔno nso ɛde brɛ yɛn na yɛbɛ fie no na yɛbɛdi fie nkɔmmɔ bebree. Sisi a transfer no, Kofi, ayɛ hot o. Ɔnfɔ ni abere paa. Transfer no ayɛ hot Bɛbɛ ni agye Hearts ho papapapapa. paa o. Hearts of Oak. Hearts ani abere paa. Hearts of Oak this season no, wɔn ani abere ɛwɔ wɔn transfer paa because wɔn ate committee sɛ committee no na mpɛ players a wɔn yɛ quality. Recruitment committee. Yes. Nti bɛhu sɛ sane sɛ nasɛ bi mu ɔkɔ yie sɛ deɛ ɔwɔ aka no suro sunsun no. Ɔmo ahwɛ ɔmo so yie. Lɔski, Hearts hia matram akɔ players bi abiem. Ɔmo hia players a bɔɔl nankasa ɔmo ne mo bɔ. Premier League nankasa ɔmo atest bi da. Sɛ ɔde academy players ne division one foɔ ne bi ba deɛ, abɛbrɛ. Cause ɔno wɔne Kɔtɔkɔ hyia ne World Cup, ɔne Hearts hyia ne World Cup, but obi a sɔlɔ sɔlɔ obi ti sɛ Sɔlɔ Agbasi, onim sɛ ɔmo bɔ conference ayi saa CAF Confederation Cup no. Ɔmo na ɔmo de ti sɛ ɔyɛ best keeper. Dreams sɛ ɔte ase ti sɛ keeper ɔde ne ba a obi ɛni hɔ. Ɔne Benjamin Asare competition no bɛyɛ high. Sio, eti sɛ Benjamin Asare kura no, ɔno ɔda mu a mpa yɛ ɔbɔ asɛ ɔmpira. Because onye pira pɛ na Sɔlɔ Agbasi ba wɔwu. Competition, yɛn create competition wɔ team lɔsikɛ ɛno ne adeɛ ɛma teams etumi pagya o. Na me na meyɛ ɔhene ɛna obiara ni hɔ a mea na mɛ me kɔkɔrɔ obiara ni hɔ. Lɔski, ɛwɔ adwuma biara mu. The moment a competition mu bia, nipa biara fa adwuma biara sɛ ɔne yɛ kempins wate Saa- ase. Saa na ɛteɛ. Eti hu ni sɛ Agbasi ba a, onim deɛ ɔde ba tí o dɛm abɛhwɛ ɔho yie. Bɛda ase. Kɔtɔkɔ nso de trophy no akɔpie mu manhyia MTN FA Cup trophy a naano ɔmo gyeeɛ ɛfiri Golden Cake foɔ nsɛm no, ɔmo de akɔkyerɛ team wura ɛna wotumi sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa koraa na aberanteɛ a ɔyɛ hot cake ɛwɔ system no mu no ɛyɛ Da Costa Osu. Golden Cake number 10 no deɛ ɔhyɛ Bɔ- bɔ brutal. 10 jersey no. Wɔyɛ hot cake brutal na Ɔmo fɛ no wadi nkɔmmɔ, ɔse ɔpɛ sɛ ɔchange environment kakra, watena akra wakyɛ nti onya baabi foforɔ a kɔbɛkɔ akɔtoa n'abrabɔ so. O change environment sɛ ɔkɔ he? Ɔtena Akra kyɛ. Sɛ Akra team wɔ na ɔbɛ sɛ ɔbɛ Kumase. Watena akra akyɛ nti na ɔne deɛ nka obɛnya a na nka achange environment ne kakra. Na ɔse ɔmo bɔɔ FA Cup final game no wie ya, Kalim Zito, Kɔtɔkɔ coach, approach ne ka kyɛn sɛ wo mede wo bɛ Kumase na wabɛsi akan de ma Kumase Asante Kɔtɔkɔ. Onim bɔɔ ne bɔ papapapapapa. Lɔski, bɔɔl no deɛ onim bɔ na onim asɛm bi. Lɔski, onim sɛ it got to a time coach a ne deɛ de Prosper Narteh Ogum edi saa de sɛ Premier League players ɔnfɔ ɔmo biem, okay. Division One players. Saa na ɔde ɔmo ba yɛ mepa akyɛw results no wobɛgye de sɛ maybe am sɛ adze kɔpɔn kɔ na etimi deliver ayɛ o. Lɔski, sɛ wotie mi yie a, Ne tie paa. players na ɔmo division one players no, sɛ wɔanhwɛ ɔmo yie a, obetumi akɔtɔ bomb. Eti sɛ ɔde ne ba deɛ a, then wowɔ team ni bi wɔ hɔ dada na ɔba bɛka ho. So what I'm making ase a, wowɔ players no bi wɔ mu no sɛ bi akɔtɔkɔ team yɛ already settled na wode bi ba bɛka wo de normal, but sakofo ɔno nko asɛ ɔno na ɛba bɛbɔ number 10 deɛ, Losky, ɔnhwɛ adwuma no bɛdu berɛ bi na spirit no mpo ntumi mfa no because yɛfra de bi sɛ adaptation. Bɔɔl no ɔbɔ no this season, wɔnyɛ bad koraa. But wobɛ bi a wobɛka sɛ ɔkɔfɔ no aba no, ɔno na bɛyɛ de nyinaa bɛda no so, wɔn wia no wɔntumi ndeliver. Kɔdi Swan, Losky, busa has wɔn tɔ second player bɛ sɛ five, obi dodoɔ sɛn ka no korɛ? Dodoɔ náà ntumi ankɔ. But it depend coach no. Ɛda coach ni yɛ ho bebree di. Swan fɔ ne deɛ, ɛyɛ na it depend coach. The coach ni nyinaa sa coach foɔ nyinaa yɛ sɛ wɔn bɛn nti wɔn asa ka no korɛ. Hearts foɔ yi, Losky, ɛnyɛ yi sɛ saa o. Okay, yɛ yɛ yɛwɔ yɛwɔ coach bi wɔ hɔ a ɔbɛfa unknown player na wapolish no ayɛ ne yie. Karim Zito, Karim Zito ɔyɛ saa nneɛma no. Hwɛ Dreams FC players ɔde wɔn kɔ Africa sɛ na nyɛ bad. Ne nyɛ bad, bɛɛ deɛ mi ka no sɛ ɔn sɛ ebi wɔ hɔ dade deɛ ɔde bi bɛ hyɛ mu, ɔn sɛ got ɔn sɛ Losky, ɔkɔ akɔtɔkɔ na Michael Foto si adi mu na ɔmo wɔ daa mo wɔ JSS no, yɛde ɔmo ba na senior players no o na na yɛn dua ɔmo wɔ mu, nti wo ba a ɔbɛdi di ɔmo n'ase sɛ bi abita mi du akɔ a disuma waba ofi pa kakra dɛm, wo ba a senior players no wɔ dada na wɔbɛdi di ɔmo n'ase kakra kakra na wɔba, nti no ne bi adakɔsita wusu ba ya big game, Losky, na ogyina mu yɛ mɔ ne saa sɛnea ɔkɔ Karim Zito deɛ, saa nkwadaa no wɔyɛ adeɛ. But Losky, ate sɛ ɛna ne nyinaa mu no ohia psychology because ɛnyɛ easy. Club no so ɛne wɔn akɔlɔfo akɔ Confederation Cup no, Losky, the moment akɔtɔkɔ bɛbɔ game no, supporters no ɛbɛboro so dede, wate ase? Tiɛ no nso yɛ adeɛ a wodi agona sɛ amfa wɔ ɔkae kɔtɔkɔ bɔɔ game bi, player bi kɔbɔ penalty a odi kan yɛ deda, afei ɛte yɛ nabɔ no wate amango bɛ 83. Nti Losky, ate sɛ wɔyɛ fine player bɛn mu ni sɛ kɔtɔkɔ fo mo ni nto no sɛ bebrebe because kɔtɔkɔ akɔdi sua akɔtɔ players naa. Amfa. Ɔmo tɔ adeɛ na amfa, nti ɔmo na yɛ hu ɔmo nya abote, obi yɛ pɛ no, obi yɛ pɛ no kɔ Kofi Abanga. Kofi Abanga. Kɔtɔkɔ se Hearts se yɛ teɛ ne ɔse yɛ. Sɛ first na kɔtɔkɔ ne Hearts ɛkɔ player ho na yɛ gidigidi ehu, wokɔbɔ kɔtɔkɔ, wokɔbɔ Hearts a na yɛ nneɛma wɔ mu no fɔ na sɛ ni hɔ. Losky, ɛnkane na players tumi ba Premier League ba bɛbɔ no, wobɛkɔ na obi abɔ bɛ 6, 7 years wɔ Division One, wamakyerɛ emu ɔsɛmpɔn wabɔ Berekum Arsenal na ɔde ba patro, ate aseɛ? Saa na ade ne teɛ bɛn nɛ no deɛ, ɔbɛkɔ na bia one season bi na ɔde aflourish, ɛna ɔhyɛ akɔtɔkɔ no, ɔbɔ ma ne kɔn mu abu. Na ɛno n'akyi no, yɛmusa sɛ ne previous games na wabɔ no koraa no, Losky de na Ghana so ni scout biara. Ɛnɛ na metie ne nkɔmmɔ kakra na player no di sɛ ofiri ɛyɛ bi ha yi a brɔn hafo yi a na ofiri na ɔse ɛyɛ ɔpanyini no a ɛyi yɛ ne deɛ, Golden Cake yɛ ne deɛ no, wadi na ne tete akyɛ 2013, ɛna ɔpanyini di n'akyi a Milo ɔse Milo Games, ɛna ɔpanyini di n'akyi ba ɔpanyini na ɛho ne biom, nti Asamoah Gyan Baby Jet ɔn sɛ ɔde tournament bi bae, ɛno na ɔpanyini no kɔ pie mu ɛwɔ ɔbono no hɔ a ɔkɔhu na ɔde no kɔ pie mu akra hɔ. Nti bɔɔl no deɛ wabɔ akyɛ. Ɔwɔ experience no. Wabɔ akyɛ. Losky, me deɛ mehu ne sɛ tiade baako a mɛka akyɛ kɔtɔkɔfoɔ ne sɛ sɛ ɔba aka ne opol bet ɔmo mpɛ obi ma ne scout player no yie. Ɛyɛ deɛ a nkɔfoɔ bi a ɔbɔ bɔɔl no nyinaa, ɔte aseɛ? Ɔmo monitor anamɔn. Losky, saa players ɔmo di agorɔ, me deɛ meka ne sɛ kɔtɔkɔ ne ha, Losky, kɔtɔkɔ ne ha ase no, the moment a wɔn bɛhyia a player bia wɔ team bia mu, Losky, player no bɛ sɛ ɔkɔ ma ne kɔn mu bu. Ɛno ne adeɛ a misuro no o, so wate ase? Kɔ ɔ ɔ wonim sɛ players no ne dadwe nyinaa ne sɛ onya kɔtɔkɔ ne asa wɔwie. Te sɛ ɔkɔtɔ na boɔden sɛ ba fam de si wɔn a, Losky, wodi agorɔ a bɛbɔ kaagu, nti na meka sɛ wode kɔ mu nya abotɛn scout ne kakra ne sɛ fiti a one game pɛ na ɔde asɛse sɛ ɔyɛ adeɛ, wobɛkɔ other games a wabɔ no, Losky, na flop. Nti ehu kakra. Nti yɛnhwɛ deɛ ɛbɛsi akyire. Yes. Sɛ wakyɛ sɛ wɔnkyɛ, Losky, because kɔtɔkɔ abɔ bi akyɛ, kɔtɔkɔ atɔ division one players saa bɛgum bebrebee bebree ntumi ndeliver. Kɔtɔkɔ asan so awie aberante frɛ sɛ Francis Akwa. Yà, ɔno nso yɛ good paa. Former Bechem United player. Yà, ɔno nso yɛ good paa, left back. Kɔtɔkɔ awie no akyɛ sɛ wobɛsi akan ɛde ma Kumasi Asante Kɔtɔkɔ no, yɛde firi ɛba a yɛde bi ma yɛtiefoɔ na Jonan Atukwe okae no. Yeah, Legon Cities winger no. Yes, Berekum Chelsea. Ɔbɛbɔ Berekum Chelsea nansi a onimbo bɔ brutal. From Berekum Chelsea to Legon Cities. Onimbo bɔ paa. Ɔkɔyɛ medicals ɛde ama Hearts of Oak. Wow, onimbo bɔ paa, fine winger. Ɔkɔ odwane ɔkɔ brutal. Ɔkɔ Akra akɔyɛ ne medical. Odwane brutal. Na biribi ayɛ kamakama. USA league no wabɔ biara. Wabɔ biara nti. Isi a Hearts of Oak ani abere afei mu o. Afei ɛsɛ wɔn ani tɛmɛ brɛ. Joseph Amoah nso no, ɔno nso ɛkɔ akɔ sign de ama Hearts of Oak. Yeah, Legon Cities. Yes, ɔno nso kɔ sign de ama Hearts of Oak. Na aberanteɛ baako nso ayɛ hot cake paa, Golden Kick player, ndra mebɛka ne ho asɛm, Bless Ega. Yeah. Yeah. Ɛno sɛ Nations foɔ nso de Winger ɔmo bi agye wɔ mu. good paa. Nations foɔ de ɔmo agye mu. Okay. Ɛno ana Hearts folk ani abere paa. Ba Kɔtɔkɔ nso de ɔmo agye mu sɛ yɛ new ɛɛ lemo ɛɛ aberanteɛ yi. Player Kɔtɔkɔ rasta yi a Kapito yɛ ɔkɔɛ nansa yi a. Saa. Na ɔbɔ mfimfini wɔ yi. What do I got? Richmond. Richmond, Richmond Lamptey. Ɛhɛn ɔmo si new Richmond Lamptey no no. Oh, okay. Ɔmo Let's nya go. ne deɛ ɔmo Uncle dɛm. Nations. Uncle Saa. Nations. Uncle Nations. Ah, asɛ deɛ ɔmo prefer Dabi, sɛ division dabi. one player bɛbɔ Kɔtɔkɔ Dabi, yi. me say Uncle Nations. Crystal Charity efiri Akachi Stars bɛyɛ na wa flourish wɔ. Lɔski na ayi Asamoah Boateng ma fi Nations ankɔ Hearts. Ayi Mbama kɛ ewu ɔmo ankɔ Hearts. Ɔmo tumi boy. Eti Blessed Gɛ wei deɛ okɔ Nations is okay. Ɛɛ ahun Kɔtɔkɔ de deɛ tension ano ɛden. Bɔ baako mmienu odi akɔ talent bɛyira. Ɛnɛ Dixon afɔ akwambo division one. O ka sɛ easy. Nti ɔmo a star players na ɔmo abɔ league n'akyɛ no ɔmo nyinaa ba Kɔtɔkɔ ɛboa wɔn mu. Deɛ hia. Ɛno deɛ ɛ Players Kɔtɔkɔ fa kɔfɔ mo baa yi. players tɔ deɛ gambling baabi yɛ wɔ hɔ. O sɛ yɛ gambling deɛ hɔ ayɛ sɛ division one player ba Dabi. Kɔtɔkɔ ayɛ ne deɛ mo suro Dabi akyire. tie division one players na obi a ebi pɛ the whole season ɔbɛkɔtɔ division one players bɛ gu mu a afei kura de n'ɔno ahu sɛ adeɛ no nfa afei ɔkɔfɔ senior players na ɛba abɛbɔ ɛhu ne bi paint na aboɔ sere wɔ atwaman ɛno ntia ɔhenpɔn sɛ ɔsɛ dɛ o deɛ mekɔ different criteria, mekɔ amanaman so nyinaa Ghana ha akɔfa players ɔmo division one. Ɛno deɛ ka bi anim ɔno a second season no ɔyɛ dɛn? Lɔski, Ɔsesɛm. saa ne teɛ ne mu. Lɔski da certain club wɔ hɔ a wolusu six obi amfiw. Kɔtɔkɔ two, three, four games ɛbɛ pɔn ho sisi a o deɛ ɔpa sisi Ba kura. ba asɛ me de me ne wɔn nyɛ adwene. Sɛsɛn? Sɛ division one player bɛbɔ either Kɔtɔkɔ anaa Hearts a ɔsi dɛbi. Dabi, tie o. Mɛ sɛ ɔmo ba ɔmo ntumi deliver yie. Ɛnyɛ wɔn nyinaa. Ɛnyɛ ɔmo nyinaa kura ɔmo mi sɛ mi tie o. Ɛnyɛ wɔn nyinaa. Tie. Sɛ wɔnya one or two player bi abɛka senior players sɛ mo wɔ Kɔtɔkɔ anaa Hearts folk team mu a wɔbɛtumi abɔ. Ɛna mi kɛn ɔba no problem bɛ Lɔski si yɛ de bɛɛden ne kɔtɔn sɛ ɔno na ɛbɛgye yɛn ɛde firi nkoaso mu na mi mi dwen ho sɛ mi kasa bi mu tumi ba ɔmo didi mpanimfoɔ ne nan ase. Pàtó kakraka no aba sɛ mo ho sɛ yana 20 kura ebi kura team bɛ didi Kɔtɔkɔ team n'akyi wata bɛ sɛ yɛ kɔ san aboɔden bi aba kwan bi a so ɔbɛ yi deɛ ɔbɛhyɛ fif woka mmerɛ bi a Kɔtɔkɔ de bi ba ebi di Casemiro, Sadio Mane edin kakraka ɔho wɔ mpakyɛ o. Ɔmo nim bio. Nti ɛmo adena ehu nti mi deɛ ɛma mi suro kakra sɛ wokɔ a Lɔski wokɔ Nations a Lɔski obi yɛ ne di watam obi yɛ nteatea ho. Baako Kɔtɔkɔ ne ha nansɛn yɛsɛ nka Kɔtɔkɔ ahwene FA Cup yi anka Zito nka yɛpam no. Wote obi a ɔde team abɛdu top four ɔbɛbɔ no o team na kɔ ahohiahia mu abɛgye Kɔtɔkɔ no afei deɛ yɛsɛ nka olusu anka yɛpam no. Ba coach ne ho ne sɛ division one player bɛboa no ɔde no bɛhyɛ team ase ha ɛ obi coach anim. bi a ne criteria ɛno deɛ ɔno ane deɛ but sɛ mmom ɔntumi fa ne mpe ntoa na mo sɛ woyɛ kwan biara sɛ mepɛ no na ɔna ɛbɛtua yɛ obi na ɛbɛtua mo na de naba. Ɔno ntumi nfa ne pɛ. Ah, na wopɛ no ade kɔfa player no naba sɛ sɛn wo na wotua ka. Ei. Ebi esi wɔ kurom a yɛde bi aba ebi atumi amoa yɛn sɛ wɔte aseɛ. Nti coach ho ne sɛ player wei bɛtumi aboa me. Na ne yɛ Kɔtɔkɔ bɔ na de game Kɔtɔkɔ yie. de technical director wɔ. Coach ho ne sɛ player bɛtumi aboa me de ne ba wɔ sɛ mempene. Dabi, tie nye sɛ wompene o. Tie na sɛ berɛ bi dum yɛ ma obi kwan sɛ ɔno nso nyɛ ne deɛ wɔntumi Ɛyɛ obiara sɛnea ɔka sɛ obiara ne ne philosophy ɔde ɛyɛ technical ne deɛ. Director wɔ hɔ a ɔno nso kasa sɛ wotie Lɔski manager bɛɛ mu ni hɔ. Ɔmo wɔ ɛfɔ akyɛw Hamza ɔbɛn mu ni hɔ. Ɔmo wɔ Ètò hɔ. nkɔ na yɛ coach a wabɛn nti wagye FA Cup nti woka Da Costa Blessed Gɛdi ɔmirika abere na mepɛw na ebi nsi baabi a ɔwɔ sɛ mo tena ase ti na has ate daa ayi equipment ayi team no yɛbɛtena ase aplan player a ɔbɛboa yɛn ne future te sɛn ne player mu te sɛn. Lɔski de bɛboa yɛn plan yɛ future no player bɛ ɔda bi sɛ wogya kɔ bibini sɛ ɔmfa ne player mmerɛ abɛnya bɛyɛ 1,000 players ɔmu na abɔmbo nko a. Lɔski mehu ne sɛ coach deɛ ɔnyɛ bad but sɛ Da Costa Da Costa ne yɛ adeɛ kɔ Lɔski ɔne mpanimfoɔ ntena ase wate aseɛ ti na ɔmode mpanimfoɔ aka ne ho no na ɔmu agye tom sɛ yɛnkɔfa no mmra deɛ Lɔski ɔhempɔn de 15 billion ato hɔ sika deɛ ne deɛ Lɔski yɛbɛtɔ na mmom sɛ ankɔ yi a Karim gya yɛbɛdu berɛ yɛbɛka sɛ yɛka se yɛmpɛ na akɔfa no baeɛ. Mate, yɛmfa course kakra na Yɛmfa yɛnkɔ course. yɛnim. Okay, meda ase pii bi pakyɛ wie wo nso bɛtumi abɔ awuram na yɛatoa so adi nkɔmmɔ 0536 30 40 72, 0536 30 40 72. Wonya kwanya bɔ awuram a yɛbɛfa wo na wo nso woabɛka bi wɔ aberɛ a yɛdedi nkɔmmɔ pii wɔ yɛn dwumadie yi so nɔnan ɛnkyɛ bia yɛbɛbɔ na yɛsɔre so na afei kot kɛseɛ ɛde kaseɛbɔ no nso aba abɛtoa so ɛde ama wo. Manya ɔfiri nea ɔdi kan ɛwɔ ha sei. Hello, mebakyɛ ɔdɔfo wode ho kasa firi hi o. Akyɛw, yɛfrɛ me Kwame Nyako, mekasa firi Aboboya. Ɔpɛn kɛse ma yɛntie wei. Yɛda mo ase papa mu gyama yɛ. Buka, na nokorɛ ni, sports deɛ woyɛ number one o. Wonya ntoboaseɛ hwehwɛ nsɛm no mu, hwehwɛ biribiara mu. Dabi afei yɛ sports na wokasa saa na m'ani agye time. Because wo nsɛm a bɛka no, Wode kɔ adwendwene mu a, wotumi hu sɛ nokorɛ paa na ɔka no. Okay. Wokɔ hu nipa nda kɔpɛ, kitikiti ɔbɔ bɔɔlo paa o. Ebi wɔ bɛbɛdu baabi nipa bebree bɛ hɔ nom, ei, na ne yam ahye no. Ɔnam paati no so a, ɔde ne ho sɛ kaprɛ. Nti nokorɛ na ɔka, ne sɛ ɔsɛ di no kyɛ. Na sɛ si yɛ a ɔhu no prɛko paa so wakɔfa no yi. Wo so akɔda so wohyɛ da ase ne din nkɔ so bi asa. Buka nyame nhyira wo. Okay. Mate yɛda ase sɛ wo nso woba show yi so. Mebakyɛw yɛhwɛ anim sɛ wo nso wobɛtumi abɔ awura mu. Number no ada no ara na yɛde ɛyɛ adwuma 0536 30 40 72 0536 30 40 72 wobɛwura mu a yɛbɛfa wo na biribia ayɛ kama kama. Uh, too much nso monitor show no wɔ ɛyɛ sɛhwe asanwen so Ɛna too much nso monitor dwumadie no ɛfiri yɛkyea wo ɛne squad a motie show no wɔse wa enjoy paa biribiaa ɛdeda mu a ɛnyɛ asɛm ketewa mebakyɛw wo nso bɛtumi abɔ awuram na yɛtumi atoa so ɛde ama wo Kofi. Yes sir. Yes. Yɛgu so a yɛfa course no na yɛbɛyɛ birthday wish kakra bi wɔ ha na yɛtumi ayɛ yia nti aberante a ɔda so yi the black yeah. Di Black ɛna ɛda yɛn Facebook page no so no. Di Black ɛwɔ Akoma Dan. Yes, ɛnɛ otwa dɛ mpo Nyankopɔn ɛde afe baako aka yɛn nua bɛrima yɛn fie ho. Ti ɛnɛ yɛ special birthday ɛde ma yɛn nua bɛrima Di Black. Yes, Di Black ɔna ɛbia so no. Ti yɛnfa akonya wei so mhm. na yɛn nso otwa dɛ mpo Nyankopɔn sɛ ɔma no nkwa tenten a sika ne ahoɔden wom, na anammɔntuo bi a wotu biara ɔntutu anammɔn no nsi yie mfa ma yɛn nua bɛrima yi. Di Black. Di Black, ne nnamfofoɔ, n'awofoɔ, obiara sɛ yɛmfa yɛn akwanya wei so na yɛn wekyi Di Black happy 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 birthday na biribiara nso ntumi nkɔ nkan ɛma yɛn nua bɛrima yi. Ti Di Black once again happy birthday to you. Yɛfa Liberty kasafidie so na yɛawish wo sɛ biribiara yɛ kamakama enjoy your day na biribiara nkɔ so na Kwame Asare nso aba ɔsɛ Losky you people are too much God bless you all from wa okay. yes me ankasa me nipa no no Del Piero no no from wa ɔmfa show no ni agorɔ koraa anytime bia ɔmonitor show no na Kwame Despite yeah. ɔno nso monitor from Zara oh, okay. uh, ɔno sɛ Losky fa ɛyi no send me Facebook ɛyi no send me na me nso menhwɛ mu bi nti Kwame Despite yɛkyia mu nyinaa ɛnɛ awia yi na owura mu nso ɛwɔ aberante a ɛfrɛ no sɛ Kwame Akasa ɔno nso de message aba sɛ ɔmonitor yɛ yi nti yɛnkyɛkyɛ squad no nyinaa na biribia nyɛ kamakama sisi de transfer no mu ayɛ den yes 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 wobɛkurom yɛ transfer no mu ayɛ den paa House of Folk Nyame so nokorɛ no players bi a ɔmo atotɔ aba team no mu no edu baabi a yɛ na ɛha adwene eh, by season yɛ ebɛwura mu deɛ mpanyinfoɔ ama ɔmo ani ada hɔ ɔmo ama ani ada hɔ paa sɛ player bi a ɔbɛba House of Folk biara mm. ɔsɛ otumi ɛboa ma team no egyina ne nan so because Togbe Afede wɔbɔ ka wɔbɔ ka ɔbɔ ka paa ɔbɔ ka. Me me lɔski mi problem kwan sɛ sɛ. Ɛna kɔtɔkɔ wura nso de 15 billion eh. ato hɔ sɛ momfa ɛnyɛ team no momfa ntɔ players a eh. ɔsɛ mo nya quality. Nti sika deɛ yɛde ma wo sɛ sika no ɛnie gye na fa bɔɔ ho bra lɔski ɛsɛ wankasa wotena se plane w'adwene sɛ ɛdɛn na sika wei ɔsɛ mede yɛ but wate aseɛ because sika no so nti wodi agorɔ wobɛtotɔ deɛ ɛfo nko abɛgum na sika no ayɛ wasteful. Okay. Afei wobɛte w'ani na deɛ wopɛ sɛ nka akɔtɔ no woannya. Enti no, mɛsrɛ sɛ Losky, obiara ma n'ani nna hɔ. Season no sɛnea wohwɛ Europe a amanfoɔ to players akɛseɛ no, mm. amanfoɔ ani abere. Na afei na network no ato ma memfa wei ntwa toɔ na yɛnkɔ. Hello. Hello. Ɔbɛn kɛse wodi kasa firi hi o. Bàtɛ mi hu anim na so mi nim wɔ tiri mu mɛka abobo ya. Mi bàtɛ mi ntie wɔ yi. Nda wɔn asɛm adwuma pa mo bɔ ma yɛ. Adwuma ne da ase paa. Yo, me me mfa sɛ me bisa o. Hasen no ɔmu keep eh, coach no ɔmu da so maintain no anaa ɔmu agyae no. Ah, coach ne deɛ ɔwɔ hɔ nkɔɔ baabi a by report ɛba nsɛm asɛ ɔkona du nso mo ne ne di nkɔmmɔ. Ti yɛnim sɛ coach no wɔn bɛ maintain no na wabɛyɛ technical director anaasɛ ɔbɛyɛ main coach deɛ a yɛgu so a yɛ monitor. Ɔmu ba ɔmu bɛ tɔ player papa deɛ a kyɛ sɛ ɔmu mpɛ coach papa so na ɛmboa team no. Na baabi a yɛda no na ɛyɛ mfi hɔ no. Okay. Ɛda mo ase na adwuma pa mo bɔ ma Western North ne Ghana man. Bate yɛn yɛda ase paa awia yi. Lɔsika ade baako wɔ mu sɛ Heart ɛpɛ sɛ nka Watara ɛkɔyɛ technical director mm. ɛna ɔsɛ ɔno yɛ hɔ paa deɛ ɔnkɔ ɔnkɔ nti sɛ ama pam na na mo pam no sɛ Ghana deɛ ɔne tua de kɔto hɔ deɛ ana yɛ sɛ ɛpam hɔ a ne sa okay nti ama adwuma no ayɛ den okay but Maxwell deɛ bɛ nkɔmmɔdi dwen no. Ɛkɔ n'anim. Ɛm sɛ ɛkɔ n'anim paa. Ɛkɔ n'anim paa. Ti me ɛnyɛ mo nwa sɛ Maxwell Konadu bɛyɛ Hearts coach ɛnyɛ mo nwa because okay. wataadeɛ even no supporters no koraa kɔka kyerɛ board ne sɛ ɔmo mpɛ sɛ ɔbɛyɛ next coach. Okay. Mate ma yɛmfa nsi na KOT ɛmɛtoa so ɛma wo champion man Bogatti wote ne nka ɛna sports MP ɛbɔ yɛ kyidɔm professor ɛde ɛkɔ ama no ne mediane Ɔben Lɔbɛlɔski nyame yɛ adom a Friday yɛbɛsan so ahyia kyena yɛntumi mfa ɛyɛ agodie mu nsɛm no ntumi mbrɛ wo nti kyena ɛna anɔpa no deɛ heat no bɛba ba awia no deɛ yɛntumi mfa mba na ɛkyena akyi no yɛatoa so de ama wo. Yɛsi na yɛatoa so de afiri a. Ɛnnɛ yɛ da foforɔ Tweaduampo Onyankopɔn nam n'adom so n'adaworoba nti wɔde adom yɛn na waboa ama nneɛma nyinaa nso atumi akɔ yie de ama yɛn. Ɛberɛ awie aduru nsɛm ahodoɔ asɛmbufoɔ n'adaworoba wagye berɛ na wasono so korogyen de ama me. Ɛnnɛ yɛ Wukuada sɛ Yɛanya abɛduru, yɛnyɛ no nteɛ sɛ ɛnɛ da yi na sɛ Hwiɔso mansin yɛde BEC nsɔhwɛ no nyinaa aba n'awieɛ. Nkratoɔ muɔ no, wode w'ani di akyire no, sɛn na nneɛma kɔɔ naawɔtwe yi? Yo, KOT, mema obi biara akwaaba ɛba anwummere kaseɛbɔ so. Sɛdeɛ wodi kan bɔ mu amaneɛ no, BEC no hyɛɛ aseɛ mmerɛ a na wɔto yi yɛ exams coordinator de nkratoɔ no nyinaa maeɛ. Na ɛnnɛ 18th yi na yɛde nnoɔma no nyinaa aba awieɛ. Na baabi a mebɔɔ anammɔn kɔeɛ kɔhwehwɛ mu no, mmea bɛyɛ nsia anaa nson na metumi kɔduru hɔ. Baabi a mekɔeɛ no deɛ, na kyerɛ sɛ biribiara da bɔkɔɔ. Yɛpɔtɔ yi a wote ano sɛ bi akwadaa bi wɔ hɔ a ɛnam first term nti no, na akɔyɛ sɛ hu kakra nti ne ti paa me. Ha, nti supervisor na ɔwɔ hɔ no hwɛ na mopɛ pala bi ma no na ɔwe a, na kyerɛ sɛ wɔtoa sɔhwɛ toɔ no so ara. Enti baabi a mekɔeɛ no deɛ, bɔne bi ansi. bɔne bi ansi a, ɛɛ, memfa no sɛ akwadaa bi anyare anka sɛ wantumi antwerɛ nsɔhwɛ no, nti ebia ne pepa no yɛmfa nkɔma no wɔ asopiti. Daabi, biribi ansi wɔ hɔ. Ne nyina ɛyɛ bɔkɔɔ. Deɛ ɛsiiɛ ɛyɛ manɔmanɔ ɛɛ issue a, sɛdeɛ mekae no, ebia na ne ti na na ɛpaa no, wokɔ mu koraa bi wɔ hɔ na ɛkɔm koraa de no. Ɛnam sɛ wɔtena ase kyɛ kakra nso nti no, wɔ mu saa nnoɔma nketenkete yi na abrabɔ no mu m'ani kɔhuu bi. Ɔfa bo ma yɛnhwɛ adeɛ o. Sɛnea yɛrekasa, ade baako a wonam baabi a mpanimfoɔ rebɔ ho bi ne sɛ, ɛnɛ mmɔfra binom apɔ ne nea ɛkeka ka na ano kura bɛtɔ dwa sɛ ɛnam sɔhwɛ mu ama GS anaa WAEC nsa aka nnipa bɛyɛ sɛ du bi a wɔn nso sɛ wɔde wɔn ho ahyɛ apɔ ne ɛho nsɛnsɛm mu. Sɛ hwee ɔso mansini biribi saa si yɛ wode wo ani hwɛ mu no. Sɛdeɛ mekaeɛ no, nkurotoɔ a mekɔpia so a na wɔhyɛ bi si yi deɛ, saa nnoɔma nnoɔma no deɛ, safiyi ɔso deɛ, ɛnneɛ yɛbɛka sɛ yɛn ti didii mu. Ahaa, yɛankye obi apɔ anaasɛ bi a kyerɛkyerɛni bi ho ankɔka sɛdeɛ baabi baabi mmea deɛ yɛatete a yɛde akyerɛkyerɛfoɔ bi koraa akɔ kɔɔto ne n'asefoɔ no. Yɛ safiyi ɔso ha deɛ, kyerɛkyerɛni biara ankɔyɛ saa nyabrasɛ no bi ama saa nnoɔma no yɛante bi wɔ sɔhwɛ twerɛ mu a yɛhyɛ aseɛ ninth ɛbɛsi ɛnnɛ eighteenth a me ne wo kasa yi. So Afabo, eh, mede wo si na waa wode w'ani hwɛ mu sɛ nsɛntwerɛni na wototo w'ani na wohwɛ mu a wotumi wo sɛ afei nkonimdie sɛdeɛ sɛ hwehwɛ ɔso yɛwɔ yɛdi no yɛbɛtumi asɛ anya saa nkonimdie yi bio? Ah, megye di, megye di paa ɛfiri sɛ eh, wobisaa nkwadaa no sɛdeɛ pepa no wɔhuu no ne den wofa subject by subject a na kyerɛ sɛ wɔn pie ba a na buroni sɛ na morale no wɔ high paa. Ah, deɛ wɔn suae no nyinaa ebi toto yi a, eh, wɔn bɔ wɔn ho mmɔden atuatua bi. Nti wode toto last year adeɛ no ho ne this year adeɛ no ho a, this year adeɛ mpo deɛ na ɛbɛka sɛ questions no na emu da hɔ paa. Wokenkan a na kyerɛ sɛ answer no ara na wɔtwerɛtwerɛ guu krataa no so ara. Nti afe wei megye di sɛ performance no bɛkɔ soro koraa akyɛn last year deɛ no. So Ava bo ma yɛn na wase anwummere yi. Yo, me nso meda mo ase. Ɔpanin a yɛne no bɔ nkɔmmɔ yi yɛ yɛn amanebɔfoɔ Afa Bo yɛ a naawɔtwe yi nsɔhwɛ yi a ɛtwa guiɛ nyinaa no na n'ani di akyire rehwɛ sɛdeɛ nneɛma ɛsi kɔ Ɛna nnɛ yi wama yɛate sɛnea nneɛma kɔeɛ no. Yɛrebɔ yɛn ho mmɔden biara sɛ yɛde adi bɛkyerɛ mu na yɛne Owura Michael Kwarteng naawɔtwe yi deɛ nkɔmmɔbɔ deɛ yɛne papa yi abɔ bebree. Yɛrekɔ na afei yɛatoto nneɛma nyinaa sɛ yɛn nsa ka yɛn wura yi so a na yɛne no abɔ nkɔmmɔ de nsɔhwɛ no ho nsɛm nyinaa no atumi aba n'awieeɛ ne ɛho afotuo yɛ a saa bere mmɔfra yi atwerɛ nsɔhwɛ no awie no nea ɛdi akyire yi a ɛwɔ sɛ mmɔfra no yɛ ne nea ɛkeka ho nyinaa no Yɛhwɛ na afei yɛn nsa ka yɛn wura Michael Kwarteng a yɛne no abɔ nkɔmmɔ. Yɛgu so retoto ahoma no. Yɛkae wo sɛ aha yɛ Liberty 92 n'akyiripɔ nson kasafidie so na w'aso gu so yi a wotie yi. Anwummerɛ nnɔnnan kaseɛbɔ na w'aso gu so yi a wotie wɔ Liberty. Yɛrekɔ ahoma no so na yɛne Owura Michael Kwarteng, Examination Coordinator wɔ Sahwi-Yorso Education Directorate akɔbɔ nkɔmmɔ. Yɛwura Atemeka Mmoadwo. Me nua megye wo so paa. Papa na biribiara bɔkɔɔ deɛ. Oh adom ne ahoɔhwɛ yie ɔde akyɛ yɛn. So naawɔtwe deɛ yɛateetee wo kakra fa kyɛ yɛn yɛbɛyɛ dɛn. Saa na adwuma no teɛ. So yɛwura agya ebo agya ebo agya no anya aba abɛduru yɛnya ne nteɛ sɛ ɛfa baabi wɔ ɔman yi mu deɛ wɔnom wie nsɔhwɛ no ɛnora na mmom yɛn nsahwiyɔɔ so mansini deɛ nsɔhwɛ no ɛwiei ɛnnɛ Nawɔtwe yi ne mu adeɛ nyinaa, nsɔhwɛ no ahyɛaseɛ ne n'awieeɛ nyinaa, papa wo na nsɔhwɛ no hyɛ wo nsa. Sɛn na nneɛma si kɔe? Yoo me nua, meda wo ase na mekyea w'atiefoɔ nso de ba kasafidie yi so. Sɛ Nyame adom, Okuya da a ɛtwaa mu yi na yɛde nsɔhwɛ nhyɛɛ so, ɛnnɛ ne nawɔtwe pɛpɛɛpɛ sɛdeɛ me ne wo kasa yi deɛ ɛsi Asahwi Ɔsomansin mu. Yɛatwerɛ nsɔhwɛ no nyinaa de awie. Sɛdeɛ nnora akyi yɛhyɛ a, da no yɛhyɛ aseɛ a mekaeɛ no, nsɔhwɛ no na yɛn ani da so sɛ yɛaka nkwadaa 3,292 na wɔbɛtwerɛ exams no. Out of it, na emu 32 antumi amma. 32 no a antumi amma no, emu 15 yɛ mmaa na emu 17 yɛ mmarima. Nti yɛ nsa aka no sɛ nkwadaa no bi wɔ hɔ wɔtua registration no wie, wɔn register wie no, sukuu wɔn ansi hɔ bio. Wɔawie sukuu no ara ne sa. Ebi nso wɔ hɔ a wɔn baeɛ, wɔn awofo atu kwan kɔ, nti wɔn kɔ wɔn de wɔn kɔ, wɔn se sɔhwɛ edu so wɔn bɛba, wɔn antumi amma. Na emu bi nso koraa mpo wɔ hɔ a asoɔden kakra bi a me ne ne ɔwofo no kasa na saa deɛ a megye wei bɔ fa hɔ aba o, ɔkɔeɛ wantumi amma. Ɛno maa nnipa 32 antumi ammɛtwerɛ nsɔhwɛ no. Na sɛ wohwɛ a 3,292 no emu 32 na antumi amma. Wobisa yɛ a saa na ɛteɛ. So ɛnti yɛwura saa berɛ yi nsɔhwɛ no aba awieɛ? Kwasi Bronyini ɛbɛbisa sɛ what next? Yo, seesei a yɛtwerɛ nsɔhwɛ no nyinaa awie nnɛ yi, deɛ aka ne sɛ yɛtwɛn sɛ Nyame adom WAEC foɔ bɛfa hwɛ nsɔhwɛ no nyinaa de akɔ. Ɛnam no kɛse yɛdɛ wɔ dɛ pa yɛtwɛn wɔn ka wɔbɛfa nsɔhwɛ de akɔ. Yɛkɔ akɔyɛ nhyehyɛe ama ake sɛ de aba ne apɛ sukuu yɛde certificate a sɛ obiara de nsa aka no depend upon deɛ ahoɔden biara de ma no. Na yɛkɔ so srɛ awofo sɛ baabi yɛadu no nkwadaa yi abɛtena fie wɔnka wɔn ho yɛmmoaboa wɔn ano nkakra kakra yɛmmoa wɔn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a dwumadi a ɛda wɔn anim bɛtumi ayɛ. Nsɔhwɛ no a ne yɛn ani da so no me nua ɛyɛ nsɔhwɛ a yɛretwerɛ ne yɛde apilisi nkwadaa yi wɔ school selection placement system mu. Nnɛ yɛayɛ nkwadaa no nyinaa select wɔn school awie de nkrataa no nyinaa ama wɔn headmasters. Na ɛnwieɛ because sɛ yɛmmue portal no na yɛmfa nnoɔma no nyinaa nkɔɔ portal no so no nti no, akwadaa bi twerɛ nsɔhwɛ no wie na ɔhwɛ na n'ahoɔden bi a sɛ ɔsi twerɛ nsɔhwɛ no ɔtumi sɛ ɛno bi ankɔ yie nti me sukuu amfa mpɛ sɛ mɛsesa ɛfiri akyɛ no akɔ no akwanya wɔ hɔ a obɛtumi akɔ headmaster no akɔsesa sukuu no anaa ebi a deɛ mfa kora mehu sɛ nsɔhwɛ matumi atwerɛ ma aboro m'ahoɔden so nti baabi a mfa bɛtumi abɔ mmɔden akyɛn sukuu no akita me nkɔsesa no a ɛno nso obɛtumi akɔyɛ. Woyi ɔno firi hɔ deɛ a, bɔ mpaeɛ sɛ sɛ yɛawie biribiara yɛtwɛn sɛ Nyame bɛyɛ adom na yɛba ate so yɛn nkonimdie ayɛ nkwadaa yi deɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔ sukuu a wɔbɛfa sɛ wɔbɛkɔ no wɔbɛtumi de akɔ. Mm. Yɛwura ma yɛnhwɛ mmɔfra yi deɛ nsɔhwɛ no wɔn atwerɛ awie. Ɛdɛ baako bi a mehyia no baabi a menam bi a ɔhyia me pɛ mawie sukuu o mawie sukuu n'ani agye. Meyɛ abɔfra ɛnɛ yi afei na exams yi matwerɛ awie ne berɛ koro di kan a BEC deɛ matwerɛ bi ni. Saa berɛ yi a mmɔfra yi ɛte fie ɛretwɛn sɛ wɔn nsɔhwɛ anaasɛ nsunsuansoɔ bɛfiri mu aba no, anammɔntuo bɛn na ɛwɔ sɛ mmɔfra yi tu? Seesei a me ne wo kasa yi, nkwadaa no deɛ, wɔsusua, wɔnnim nneɛma bebree. Sɛ wɔnim deɛ ɛwɔ hɔ deɛ a, kan afei na adesua no koraa no, n'ahyɛaseɛ paa na ɛreba mu. Because afei na wɔbɛkɔ secondary school, wɔbɛkɔ deɛ ɛyɛ den mu. Nti akwadaa biara a ɔna ɛbɔ pae sɛ ɔpɛ sɛ ɔtoa sukuu no so no so deɛ, saa mmerɛ yi ara, ma ne nto de nkrataa nyinaa ngu, ɔnkɔ so na ɛwɔ hɔ a da koro bi afa na ɔhwehwɛ mu kakra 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 sɛ ɛbɛboa no na ɔkɔ n'anim a watumi akɔtoa so. Ɛna deɛ ɔno nso wɔ ahoɔden sɛ ɔpɛ paa sɛ ɔnim sɛ baabi aduru deɛ sukuu no koraa bi a baabi a mawie mayɛ BEC graduate student awie manya me BEC certificate menkɔ sukuu no biom. Sɛ awofo no ahoɔden wɔ hɔ a ntɛmpa no ara ɛtwɛn na akwadaa no results baa na ne nsa ka ne certificate bi a ɔde bɛkɔsua n'adwuma no na wakɔsua. Saa mmerɛ yi mpo na saa nipa no ɔnim paa sɛ sukuu no ɔnkɔ bio deɛ a ɔtumi kɔhyɛ ayɛ sɛ ɔsua n'adwuma. Ɛnyɛ saa ahwɛyie na ɛwɔ mu because deɛ adu yi akwadaa a ɔkɔ sukuu anɔpa wie anwummerɛ anɔpa wie anwummerɛ anɔpa wie ne nna ɔnkɔ sukuu ɔbɛtena fie. Awofo gya no hɔ na ɔkɔ adwuma na ogya no wɔ fie na ahwɛyie amma akwadaa no so. Yɛn ani mma yɛn ho so na nkwadaa no mu asɛe. Awofo yɛmma yɛn ani nku nkwadaa yi ho na yɛnhwɛ wɔn saa mmerɛ tiaa ɛwɔ yɛn mu. Yɛwɔ gyidie sɛ June a yɛatwerɛ nsɔhwɛ a yɛawie nnɛ yi, June nkɔ awie, July nkɔ awie, yɛnhyɛ ɛfɛ ne sɛ August mu a na results dɛ ɛba. September na na nkwadaa no san kɔ sukuu. Nti ɛnyɛ mmerɛ tenten biara, mmerɛ bosom bɛyɛ mmienu mmiɛnsa pɛ. Wohwɛ wo ho so yie a, wobɛtumi anyini akyɛ. Saa mmerɛ yi sɛ nkwadaa no anhwɛ wɔn so yie deɛ a, bi agorɔ pɛ na saa berɛ kakra dɛ nua na akɔfa yɛn yie ne eyi bi de abrɛ nkwadaa no. Afotu kakra bɛtumi de ama nkwadaa no. Yo, yɛra ma ma me mmisa wei ɛɛ wo deɛ sɛ ɛba de sɛ sɛ hwiyɔ so mansini mu a nsɔhwɛ deɛ wo na wohwɛ so toto nneɛma nyinaa yɛ kasa yi ɛɛ sɛ hwiyɔ so na mebisa wo saa asɛm yi ɛnɛ nso mɛsɛn abisa bio sɛ hwiyɔ so mansini yɛbaa yie yi abakwasɛm kakra yɛabɛte ɛne sɛ nsɔhwɛ twerɛ mu deɛ Sahwi-Yɔso gyina ne nan so. Afei nsɔhwɛ yi muɔ no, ɔpanin yi a woda nsɔhwɛ twerɛ ano wɔ Sahwi-Yɔso mansini mu no, ɛ, wowɔ gyidie na wobɛtumi ahyɛ yɛn bɔ sɛ nsɔhwɛ yi nkunimdie sononko bɛsan aba bio? Yo, me nua, mɛsan ada wo ase bio. Gyidie deɛ, nkwadaa, yɛwɔ gyidie wɔ wo mu. Na yɛwɔ gyidie nso paa sɛ sɛdeɛ afe biara yɛsi yɛ na akyerɛkyerɛfoɔ ahokeka ne awofoɔ ne obiara kyɛfa deɛ ɔwɔ mu a sɛ ɔde boa ma nsɔhwɛ kɔ awiei atumi akɔ awiei a yɛante atenka bɔne biara no deɛ, yɛwɔ gyidie sɛ deɛ yɛrehwɛ no ɛbɛtumi akɔ yie. Na nokorɛ no Nyame anim nie, nsɔhwɛ sɛdeɛ da biara yɛka no, yɛwɔ nnoɔma bebree deɛ ɛwɔ nsɔhwɛ mu, yɛwɔ ne twerɛ no, yɛwɔ ne mark, ansa na results no koraa atumi aba. Ne nyinaa yɛ process. Obi koraa bɛtumi atwerɛ nsɔhwɛ wei sɛ bi papapapa abɔ mmɔden ayɛ biribiara nso ne marking no mu koraa mpo no na ankɔ yie ama no, depending upon nipa wakɔ mark paper no. Yɛde marking scheme ama no, yɛse Kofi is going to school, ɔtwerɛ a yɛma no mmiɛnsa. Kofi is going to school, school korɔ ɔtwerɛ wamfa L ansɔ so, nipa no sɛ mmiɛnsa memfa ma bɛma wo mmienu.